nyancheni ase nti manti ase no ne frokai friketi ano ko nyancheni ase ampa mkohu baby a wote ene wokọ na adwuma na mso ko baby a mewo ti 3 months later no kan asem sesam ne mamla nyancheni ase wo nti hona mkwatena ya ti mekwa ya kire no oya ma asem to ono aka kire me se na onhu mi nti no kofa ne krom ni baby afre na esi no one nete ti no onso ya kaka penta adwuma nti doctor adwuma ni ho ti kisi wokọ ba ansa na edu amam top money so wokọ ya ne wa che na me ya se wa kire me ga ni so fie na me ya se mekwa akọhwe no nti mekwa ya na ga ni dwale no nso gina na nchen ti mama na ehume na me ya fast ba fie nti oba fie na me si blajo ti obi aka che me se ge ope me masem na wasan di nachi o me kasa ni wa bo masum sa ta na minim 6 months obo masum na me to fom no anu no me hu hwi biem ti me ti se na wi a hyi me ti mani na me da fom ana me am sore na mkoko wura dem ti 8 months later na bono obo me ni fet by nti yakwaji me to ezie hospital ti no kra do ni me sa wo na aka me 8 months no won to hwe ma me ti yakwaji me to no ni me sa wo nti na nya wo ti nya 1 week ho na me sa bae ti 9 months amekwa wo ya chire 1 week ene wasan akwafa ga ebi ne ga ne nyem ye ne wakoye na abortion na nka ga ni iwu na ga ne wafa so ba abechi no ene ono odidwa ato akwenti no ma wo dadam ni nyina onya sika ga na ode koma no na mehwe ateti ne wo mu na ne so ti me ba ne nya 9 months no na mde ni free ne nchen ko enti ne da mo nso hwie ni ho apart from mattress ne mpa ti me sesa me nya ma akwa na metam mattress ne de ko ye adehye yamamunyina ha akoma etiefu amoda ye na akoma so yamamunyina ha emamo akwaba yenim se twedi ampawada romanti obi biada eho eye yedenyame ase na ochina eye enyezio Good Friday ochina eye Good Friday baniseya na chesa wa winim Christopher nyina na yeni agisansa ne yakai se emoja bi ehwiegui edeje yenkwa emoja bi nti ene yenkumdwan ne yede apata yembone esanse emoja konkron bi ehwiegu ede amaye enu nti sabrei na yekase salvation ehu ehia salvation ehu ehia se hu hia kanyankrompo ma ne doba koro engu emfa emejiye enkwa enu nti yema Yesu Kristo wuo no enye kwa de biara eda obi eya ade ma wo a eya wo show appreciation ade na wo di show appreciation eni say wonso ubejai wo nyina na wo de ama obo ade no de wo se yo no na wonso wayo na akyese ni wuo ya obewu ye no nso ye nyina ye ni aso enu nti ene ye ni age esanse mojabi apata yembone medase medin ede Marcos Akoma 87.9 FM program nidin ede Akoma Nsem se meka say wo hwe ewo YouTube Akoma 879 na subscribe emaye na over Facebook and so Akoma 87.9 FM like page na share my more likes ewo ho wo hwe bi ewo Onua TV sanso ena make us say Free FM 97.5 wonum ewo tachi ma ye nua baby wo Free FM ena no matade no aboa ye nyame nhira wate ohima abi good wo Free FM 97.5 tachi ma wo mabiem to ohima biti ye na kana koma ohima wonyame nhira mechi ama ni jadache henenso sanso na OPD Radio GH ewo UK Nikki Pizza Fan Club UK eni GH Nikki Pizza mesewa da bomodia enra Pizarro ena wuhu Nikita enya samketua na bibia ye live na efe na aye nigye saa ena eni party ni pede nenso yanwie nam tini Nikki Pizza Fan Club onso fa hodom ye ne Ghana de no GH no opesa wo join ya 0249107701 0249107701 Ghana Nikki Pizza Fan Club ubetumi do ho abeboye pa na shenenso ema me se Ghana Association ya omo headquarters wo Mantova Viadana Italy wonum so eboye chidom ene adontere wonum ta ye chisepo ewo ye dwumadi a ye die nyina mu sanso ena suna abusua of Washington
Metro Virginia ya wɔn president ana ɔpɔnkyekyeku antoa twafo hene wɔn nso eboye chidom die mu de ne papaapa baabi a wɔ bia na wie na wɔn nso aka yɛ wɔn na akua koko ɛwɔ ha evangelist Samuel Mensa ɛwɔ ha Pastor Julius Namba ɛwɔ ha ɛna afei na naire ane nso ɛwɔ ha Ishmael Haywood eboye chidom ni adonte na yaw ɛde nkɔ social media baabi bia wɔ bia na waka yɛ ho ɛna no yɛ ne mu di nkɔmɔ kakra no akyi ɛfa yababaawa obetna ha ne frɛ no mata ne nan ɛyɛ ne ya no ho yɛnyine team no bɛsan ya bɛ mu ne nan yɛ ne ya no na 10 years ya yenua bɛ nya ntoburo measles yɛ de ne kɔ hospital na okobubu yɛ kɔwɔ ne pa ne kobubu gu hɔ 10 years wanya 32 years 10 years no omo de nadeɛ ɛhyɛ ne name na HSTV boy mo yi baako 5 years ago baako na aka no ahyɛ ne nan nim 23 years 23 years na dadeɛ no ahyɛ ne nan mu a sesei ɛyɛ ne ya yɛfie ne sɛ wanhwɛ ya wobɛkɔ no yɛse ahyɛ mu akyɛ wanya infection wɔ nan baako yɛbɛtwa yɛtwa ama na yɛ dan sanse maame ewu ɛna ne papa ewu ne nua no mu wɔn aka nso wɔn te bia no obi kura bɛrima no kura deɛ ate afa so ya yɛ so ɔne nam kwawu ɛhɔ baabi kura na kyɛ sɛ boafoɔ no ɛni baabi a ti yɛpɛsi yɛkɔyi dadeɛ no firi yɛ nua ba no ne nan baako no emu na otumi ɛtena se ɛyɛ adwuma na wɔde hwɛ ne ba baako ya ɔno nso ɛwɔ no nti bɛba bɛka ho asɛm kakra na emum no mebɔ mo nkae no makae mo ɛyɛ nɛpɛ yɛwie yɛnsa mɛka ho asɛm kyina yɛmɛka ho asɛm dwada yɛnka ho asɛm biem nti ɛnɛ ne de twa toɔ ɛnura akyi ne start we yɛ de 3 days pɛ ebi wɔ yɛ de bosome ne akyire na yɛ we yɛ de 3 days pɛ ɛnura akyi nura ɛne nɛ nti yɛsrɛ mo ɛnɛ yɛ last kodwo tɔ yɛnka ho asɛm ebiem yɛwie na ti kakra yɛbɛnya no yɛde ɛbɛka de yɛnya no ho na afei yɛde ama no kɔ numbers na wobɛtumi ɛde support matter ama yɛkɔyi dadeɛ no firi ne nan mu no ɛyɛ 0599 814 926 0599 814 926 and 0245 301462 0245 301462 say also 0599 305202 no 0599 305202 no betumi e dia fasudi no eye Mary Akosiada ye besa ya ba abekasa kakra fa ho abedwafo ni na sanse enne ne yewiedi ebenya bia de ka ho na afi ye de amano na odekọ ansa na no ma memra na me mame akwaba obapa mame mo ahawie Bacho ye no. Eya no akasa kese na nsɛm no yɛ ne beresɛm. Why? Bacho. Wodi. Bacho Mabel Adoma. Mary. Mabel Adoma Jo. Me. Every hina bai. Bacho mi Fredunko. Efa. Edunku kokofu adwumem edunku. Kokofu adwumem. Okay. All right. Awia yi. Me bacho awia yi de. Nya bone. Bone kura yekuro. Na nso obi bema bi na ene me ba atena one ne tena ye no nyinsa ya bem ye de ato be ma na nima manaje onhwa akora no enu nti na me de na ba hanom nti be ma bi ene wo ba afa yefu no na modi to na nim no de oje e pa cha na onhwe no okay oba ni e pa cha madam okay mame susu jidem otumfo chenche hima ebia ya be mu apa kan ya tenem wai ya peja akama within the same but your friend blessing your friend blessing blessing abanti ene your friend is saying na ehin na wokohia no kasem ni nyina akire yen na yehunu kwane e befa so e beboa why yenkwai but your friend prince kasa but your friend prince a school na uhumi Akoma FM 87.9 Kumasi into wakasa na manti asiama no ena ekodru ya madam anim ene ya madam fleno said ya woye no wonjai ti edru form 3 no ena na damfo ba ko bi ka se we de enya hwe menti ase enye dai ema no na school life ena me nso me ye dai meti ase na menti o and then wa form crack
yente o papa sere yente abrante no kwa no so what hu no what ya wo besere o say amonhwe ne wo kire ye ne o ka no kwa yente mpo na ya beboa no mesere o bo minimu kasakase na yente fa wo voice ya wo nyina agu so why ne yanko to aso Pacho enti ohu me no ana ose me pena me ka se mempene o de me sha se free form 1 ani ekoduru form 3 no na damfo bi ka se menti ase ma no na eye school life ana me so me de ma adwene ma no ti ye be kwa akotro bi si ya na ye ko classes ana one me kwada ya we buy Mano kwada na we ba yo we kro no Pacho ni Nsem buy to aso enti me papa na minim ti me papa ebecheye no na we nim de am papa beche okwan be so na me ko honom obefle me ofie na me ko honom ti ma ambantem na me papa ebeche me wo honom enti me papa bufu pa ngo obo me na me mama yese winya abo 87.9 ti ehwehwem na me kuna me mpese me ka se bia ono ne honom na me yede me koye ti me mama busa me na ana me se honom na me yede me koye enti yede me ko school mu no me koye sesi ya na me madam ba ko efrem busa me se blessing ada wonye mana ana me se dabi enti Pacho enti obusa me sa no ana me se bibi se ni honom Akoma FM 87.9 enti me dinka frem ma me se me ba fie ana madam ni busa me se die be enti na me pese me yeda me kofie na obi wo honom a na nyi se wo honom mpeso obeka tini wo pese wo yeda wo kofie no wakwa akwese wafa ba bia akwa akwese na me se o madam bibi se ni wo na me hu ade nti na me kofie na me maame e de makompaibo nti me maame me fra me maame na maame ye de e ka se madam ne nsan maame na me mra ti me bae na me maame se ohu me ye ti oje me don so akwa akohwe ti okohwe ye na Nsem e wo Pacho ya kwahwe ye na Nsem e wo na maame mo de koto animu ti oje ye no Pacho me di diskamba antinata nso a me konso a eno so skamba ana me maame se e de ba okay enti wo se abrantie no a wo hye wo Nsem no ye frɛ ne sɛn Prince Sapon na wo wugina class sɛn form 1 eno ono nso form 1 ono nso gina form 1 oh o classmate ya na schoolmate ono na wo class ba kwa na school ba school ba ko class ba ko wadin fie be sɛn Pacho 18 me pacho ya no wabie wanu mama me wadin fie sɛn Pacho 18 years okay ena o catch unto or start is or tatao e bra na wo class sɛn form 1 na wo form 1 nti munko form 2 no na wo te ase ma no ana form 3 ya or tatao from JHS 1 nti form 3 munko nyina na oda so tatao kwapim se mudru form 3 okay ena wo se wo bo hwan amane Pacho me madam ena madam ye den me madam ka che se de oye no nja na sa od be ko headmaster ni okay nti ojaye Pacho de no otoa so tatao nti no wo san ko bo wo madam amane ye biem se wo ka se wo nyae na wanyaye a wo be report na ma headmaster no oda so ye nti madam report no wo san ko kan biem Pacho dabi ada nti ha Pacho madam ni free wonom nti madam foforo wo ho ada madam no free wo no mokọ class na munye obi ama ne nkyere made ni enye obi ma ne kyere ade no munye obi ma no e kyere nti ada no wa sa madam no so ama ne Akoma FM Pacho 87.9 Kumasi da bia mo ye mistake na branche ne tata wo se de kwan be so e na wo fa so tata wo
ma me bre wa hono me bonus te sa ayi no me bre Pacho de enti akoba ni na me se otata wo san kwan be so wo kọ wonie wapon wo kọ onie wo ochro wo love letters wo chere se de no si tata wo no Pacho no suma na damfo ba Akoma ni nimi bedinko se menti ase man eno ano no wo fe na damfo ba ko no bedinko mo se ti ase man asa wo how wo school dem ho Pacho no ohami menti o kasa hwajin na kasa mu wo school mu abonte onim kasa mu wo school mu abonte mu kasa de asem ba na mo beka me yetimi aboa mo no na te se de ayi innocent being just say wo mu ne mo hwe nso mu ne mo hwe mo ye mo se de mu ne mo hwe nso mu ne mo hwe se me mamu maame no papa apia abonte ne ma dokoro wo a enka wo mu ankasa nko mbeto wo maso mu nsem omotia ni ntia pa ma menfo mo enkonko tra bonte ho na me ne uni nkomo de ehun hia sa me from ba na ma from ba so wo fere wo mo a menya ne sa ma ba cha do man se wo kon wo su tia Pacho dabi ti o mo ntra ha de wo mbia beka ene ya kire me kwanya na ofa so tata wo no kire me mu yi Pacho ya wa klasa no ha ma adwen o ha wa dwen kwa me so blessing won't ase mama me do me pewo me pese me no tana Pacho sana no ye ono suku ni inu awone no wo class no wo do opel obeso ono tena na wutu obi ka jo so odo wa wuni mo pe Pacho dabi obi ka so obi do obi a wote odo na se menti o Pacho dabi na ne wonte do ase de ye de na ote ase de ma no sister wonte odo ase wonte opase de na ote ase ma no wo ye wo den wo for so ye den na afa de wo adwen be si so se wo ke ma menti ase ma no Pacho mehu de eye me pote pa mi di na chi efise no aya sa de nyina na mi di na tem wo class nyina nti mehu kwankora efa so a ma me ne kodai wona wo bo wadanfo oba ma ne yese asumesi as prince yasemepe wona aka che wadanfo no Pacho ena odano se wo pena form one na aka che wadanfo na se be ni mo kakra no ansa wo ka che wadanfo no se prince tata me wo so ope menya den Pacho eye form 1 na ena me ka chere no nti na mi di na tem wo class ma kana mai ni ye nyina ye huru no our class na mo fra prince sen ma kramai adan na mo fra prince ma kramai wo school mo Pacho de no ya me na me ninjo na yakasa kramai so de kramai be ma de omo pema pa onti no wo behunu se prince pema like or prepare school for ni binti ena ma mutu ni di ma kramai no ana Pacho me anam de ma me oni wo form ye se ya na me homete Pacho me anam de to no nti wo ye ma kramai ti woni mu se prince ne pema e ma kramai ena wo so kwoti ase ma no e de no mame wo de mame asamba kope ya wo kan ya wo de convincing wo a wo ye no se okay e se medi wachi mame asamba kope kai Pacho asem de wanka asem bi anchere me kaso ka bibi chere me na meboa Pacho minim po adeport ya wode ye me a e ma me ne kodai eye bi wonum o ma waduro Pacho wa ma meduro why you forget Pacho na minim nanum de o forget yanko se wo page hs one o de ye wo wadanfo no a wo bo na mane se prince se opewo no e de na wadanfo ne kan Pacho o ka se hwe no me mfi no nyina so wadanfo no ka cho se ti ase ma no matwro madanfo no timenti ase ma no e na matwro be ono na danfo no ana sementi ase ma boy ni mbo madanfo be ma
Eye school life. Prince na dan for your friends saying. Ransford. Ono so wonu na one class wa. Na Ransford no baba ka kire wo set ase ma na dan for Prince no because eye dey school life. Bante School life. Eye school life. Ransford no hunu. Ni hu bi wakwa kwasa koto. The number first day no meje. Me ma ne frɛ boy no e ma me. So oyi me pese me ne kasa me frɛ boy na wan fenti wo fire no. O frɛ no no. Eno wa se blessing ma me pese ono kasa. Me meje fu no gina so sa wan kasa kire na me se kwadwo sa frɛ. O sa frɛ ye no one boy na kasa no se blessing ma me pese. O so oni tam ni mra wone me de be kasa. Ah na say what time? What time? Ah, when the time nimbre. Wakwa kwasa koto. Omu go school demo na kwase ade nko an wo mu die. Kwase ade nko an wo mu die. First day na wo frɛ wo no. Ehine fa na wo a be frɛ wo. Bimba ye tutuna no ye gusu ko. Ena ayi Ransford no be ka kire say de pene so e ma no. Meboa. De wo kan ya no say eye school life. Te pene so ma no. Me motri nko ena wa so wo say school life for the wo a e wo say wo twempra wo so no school ni twempra meboa ada wona fofo ma no a wone wo mo e wo school mu no omo wo mpra omo ane omo nam no school friends no bi a wo mpra hu ti wo nko ana na wo ni bie nanti wo be hu no say ampa ye school life because wo friends ni na wo mpra omo nyina so mpra wo school mu ho jo ena wo ti ase ma no enti wo ti ase ma no de din ka hefa no de wo koye ni fie kasa mai kai mike de mi ko ni fie odo ko ni fie wan ya hono man baby awoda manti de mi ko ni dem ni fie no wo ebe mu fie ana de ono te he na mo te he o ko ni wona obetwa lol kwem na ko okay enti no adana na dan from be kan sasem we ka che wo se o Matias ya sa dan no na o ka se brafie a wo koye ba ifie na be free o tumi nya kokodro ba mu fie o na ma me no papa we baby a ye menimi nwa moda no ene me ma me mutwe kakara ma me se o ma me bresa minya ken na me untimi ngasa kese ya me te bra na gisa me tema so na wo mo abonti besi do mate baby a me ma me moda ne ne ye hono ne mutwe kakara kam kire ne ma me wo ko no wunya kan koy en onya obegina baby na fra wa na wo obi na be fra wo ma no obegina ye mpoma echi en wo bo hwere ma na wo ye den kwa be so ma fa so ebegina mpoma na chi ye de fra wo bo mi din e wo mpoma na chi na bo be sen na bo be 11 anopa na 11 anajo enumele ne yapon kla prep 11 anajo like 11 p.m. Oh, sabe na mama no papa da. Na aka wo anu se na no da dem o. Mu yetu. Wo mo nyinyini chen wa na wo nyinyini chen wo mo. Me nyini chen wo mo. Unu anu mo nketua. Na wo sorry na obi epuru ne ketua bi na wo roro wo na mo mpaboa na ku ana kire me kwanya fa so a wo di pie ye. Efri dem wo koy. Yes, I mean, I make a sanction. Mamma, make me quite our fast or coy, Nakasa na maintenance. Say, Yenya quite say, Kane da come here, sin back one over Casacas. Dear, a dent in a better. Aye, a cousin back, we question about one as when I met him. Me be a punuka crabina, McCoy. Will be a punuka crabina, coy. And one no die, me boy. See, we ya no. O da home, my dear chain, and I will be a yana home, was I by. A dear chain about 5. Who call her saying, who call time bay? 11. Who call her 11? And I will be drew fear time bay. 5 o'clock. Into moody we and I die, ya man about 5.
wonsura de mpo because wonsura de obi wan ko wie yanko obefie because osuro say bia obi ade kura bechi wanim wosan ni wonua mo neda ade bechi wanim na wakɔhoda na wakɔhoda mama na de da no mama mi ko hu ye so wo wi a be me anya de di nkan na wokɔ hɔ no no enu ye de di nkan wokɔ hɔ three times no na me bi say ade di nkan ya wokɔ hɔ ho asɛm na wo kan anya de ɛtɔ so num ana de ɛtɔ so nsia na me kan yo tini nyino me frɛ wo fie ade di nkan da bi de di nkan ya de di nkan kura wokɔ prince hɔ na ye da ben Pacho ne yawada. Kasabu Mike ni mukase. Enhwe na nim bebre. Pacho edami na na nim. O de enkasa. Na wo kwa wo be sisa oni na ko be. Me fa wo ben. No papa boa. Wo boa. Wo ma me no papa ebrese. Wo kwa koye we na kasa, wo ye ho te se de wuni mu kasa. Ma bran kasa. Wo papa ni no no. Misanyim wo wonyem enuama na so papa adwuma nye enuama adwuma ya je de wa kosu enkran keto agu akiri wa betena ha no mu eye wu se na chiri ba mienu nso gina fo mo tena mo so kwa kwotwero wo mo so betwero ayi ya umie wa no wo mo betwero bi si ayi ya bi na do nkwa na ayi ba wo ma menyem opa wo so nyem ahoche nso wo fie se wunim se ahoche wo fie Pacho nante me ni problem wo ho but wanum na wontumi mi enkasa ne me problem na ye wo pia bontiro ntikasa gumu kase madam no nanim nya wodia de nkan ya wokɔ na ɛda bɛn Pacho yawada. na ya wada ɛno no wokɔ hɔ time bɛ na aba time bɛ Pacho me ko ha no pa ni wo school. Ena me ko ho no. Ye ma break na me ko ho no. mo ma break no na ɔno wa ma school sada no Pacho bye. principal school sada no Pacho. enti mo ma break no ɛna mo mienu nyina free school mu Pacho. ɛna mo kɔ he Ye ko ni de. mo kɔ ni fie Pacho. ɔnye ɔno ma me no papa na tie Pacho dabi. ɔno kwa na ahan ne dan Pacho. ɔmo so ɔmo ntie hɔ blessing bi wanum gu Mike nim na madam no Mike no o kasa gum aya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsɛm ntwumadie no no a ɛna waso egusu a wotie no sister okay nti mo free school break time ɛna mo kɔ hɔ Pacho. nti mo kɔyɛ na mo kɔdae kɔyɛ mo ho adwuma kakra fa meboa Pacho. kɔ wɔbrɛ mo ho akakra fa meboa Pacho. school mo wɔ school awofo te baabi wɔse meba ekɔ school meba kɔ school meba wɔ school dem ye ma break no wɔne ne mpena hum ma na anwene mpo wɔn no anwene ubesi dada adwene ya no si fatie ne die krom wo bia teacher wo kra wo school mu ekra di ne ho adanse se me mfa me ko kra me mfa mo ho na me mfa nhwe me ban nti me ma na sa nti wo nso susu sɛ duro no odi nya no na wɔse ɔno se wo hu na de kodi e ka no be ko wɔse madam kra me ko bona ba ne wɔse wan fon kra ne nya nkra papa nti wɔde forget na ya me ban sa ne madam ne ka wɔse JHS 1 fo nkra ne yɛ dɛn ayi nkra bɔne sankola wɔse sankra ne die sa pass fo nkra ne die ɔmo yɛ nkra bɔne papa kra ne wɔde mu yɛ bi no emma wo memo mu nyina soro wo ma chafa o ma che wo ho fa school ho class ho we ni na won die no won fa na adwene ma na menti asese wa mebo mama ne enu na bi bebi sade se wo tumi ka che wo madam no se abrantie yi tata wo adan na wa mo wa wofo amane ye na ma twegu no o madam de otimi abona yes eno me person me ba wo kire because maybe san ho na kire because ebia wofo ni bi ho mo ni o mo mani nkomo se de wo sitiatia no se de wo si popo no enti bi okra no wo problem no wo beka eya na ehu wom ti na me de ho ataka kra no mame enti mo ko ye no mo ko wo bore mo hu bia wie ye no mo sa ko back to school na mo hye wa ma school pon ye ena wo fa wo bag ko fie te sa fe no mapon Pacho me sa ko school
woni ni nyina sa akọ school ma na wonko na akọ e ba cho me nko na mko ono de wanko school mo biem ba cho na uwie ye no wodware ya nsa wo ko school ba cho dabi uwie wa nware ma wo dross so a na ahye na ka gu so na sa de kwatena school dem eyo so ma mi hu meboa enti no wo ko hom pre dodo sen ena de atwa to ma me de be che wo wo ko hom pre dodo sen 3 times o say 3 times wo ko 3 times ti de to so 9 na ma me che wo no okay say eja wonim say o ma me mu o mu ni bi ena obi abrante so opel odo opel obehwe enye sa no ka e wado wapel no ohwe eni ma miensa no ka e wado opel obehwe na ohwe mantini a wo ka ye no ohwe ti first day na mo free school mu na mo ko share ho no ko wo brem ho no wo ko wa ma osika Pacho aya no pa wa mamiska no ma o sen 10 cedis da bia no pa bia no ma osika Pacho nya da bia mint ma me na aden Pacho nya da bia enya da bia no ma osika Pacho enti o ma osika to aso mpredo do sen Pacho 4 times o ma osika to aso 4 times Pacho de na so kra ye sen Pacho na enso de na eso sika wo de ma wa na mu oduro kra na ye sen Pacho 70 cedi o ma 70 cedis baako Pacho eno o ma 10 cedis maako sen 4 eno o ma 10 cedis 4 enti na aye sen na aye 110 cedis enti da bi ono be kwa akoda bi ya na ode se sika ne ma ana se wanhu no kra bu amu wo school mu ana ode ama na age se wakọ no one wada ansa na ode sika na ma Pacho dabi emu de he na ye da bi Pacho enya da bia semenen be kwa akoda o say enya da bia semenen be kwa akoda me tire say da wo be ko na ono wo be da no ene ode se sika ne ma wa na se Pacho dabi enya da menen be kwa enya one ne be da nkwa na ode ma Pacho obu wa wo ko no ho wa nko no ohia wa bonte a na ode sika na ma Pacho yo enti woni ne twempena abosomi sen Pacho ye be kwa akoturo bi si ya mo be kwa akoturo bi si na me timo class obi na me na okoturo Pacho dabi nti woni ne twempena abosomi ana sen wo ko school GHS 3 enyo won te se de woni mo hwe no na pieces ni akora betena ha se de obesi aka ansam no be ye onwa me kire se woni ne tonight abosomi sen baako mi yenu ansana baako Pacho okay ansana wo be hu sa wanyam Pacho nti ma brebe na hu sa wanyam Pacho me ma me mo be che me ni na menyam na menim o me be che wa brante no na sa bra no ma tro BC awie na Pacho o ma me be che wo no na ma tro BC awie Pacho dabi na munya ntro nwie oche ansana oche na de chen ya na ekoturo BC ena mu ko tro BC na che se wo tro BC na wonyam ba na wonim Pacho na wonya wo menses Pacho na mina manti bia wo ma me be hu se echi wo a hu se wonyam no ma me na mu owo wanya bosome se me ba cha me che o chi no me hu so wonyam ai bosome nsia 6 months no obredi se me na na ti wonya no menses ya me ana wo mo ko twura yi kra me ana me chiche no intale nyina me ana me de che na ya se kete obredi wonya no 7 days pepepe sa na me ade a me ade nyame ase ni se bi ada se nka boy ne de aduro be fa me nka wo hu ya nko de aduro be fa no se boy ne nye wo ye stop mo e wo krom ho wo ma me de sen wo ma me nti wo bi ono papa na chiche ni bi na tie me kura na me nim wo papa woni chiche ni na tie wa kura no so we no so ni ti wo mo chicha e no ne tie ono so ko ni chiche ni wo wife wo mo okoya ade ma na sa kura no so ni chiche ni na tie nti wo ne boy ni ya ka ni chiche ni yire na ka wo mo bo mu e so wo mo ya anuafo me ba prince no any teacher ni ne yire na tie
ɛna obayin so no ɛkɔ teacher ni ne yere no oh na me nim se bia boy ne teacher ni ho an me nim boy no kra na me nim no but what teacher ni nkyɛn ɛna obayin so kɔsum teacher ni no pa chon okay ɛna ewu kra na ɛna se teacher ni no ba bia teacher ni ti na no ɔde okro ɛnyɛ hɔ na no ɔde okro dabi se woni obi na tie ɔna hɔ ben hwa na me nim se boy ne eboa na de ye wi anwumre no ɔno akɔda ba bia wɔda fie ne ni ana nu nso ayi amangusim ne wɔn nso di ani wɔno krampo ye dan wɔne boys ne da wohwe saa dan no so no wɔyɛ adwuma no wɔyɛ mesi ni ɛna wɔyɛ teacher ni hu no ɛna ɔfa ne bata no wanyini na boy ni ye mesi ni ɛna teacher ni hu no kuro no so wɔne obi na ye mesi work ɛna ɔfa ne bata ne ho ɛna ɔfa ne bata ɛna wɔde no call school because school mu na teacher ni ne kyerɛ de ne pa chon krai wo kyerɛ o ma de o mankasa teacher enti wanyini o mankasa teacher wanyini ɛna sɛ wo ne abrante na atwempra bosome bi ayi a wo kai because wo maame kura wo kɔda ne ho etwa to wo maame hu wo nyinsa na nya bosome nsia ne de ɔkɔ sesia so am no ayi bi si ayi omo tro no August August wie ni a nse ɔkɔfa no ni na wo kyeremu kakra ma me ni pa acha wo me ne mi wurada hɔ na dwenam se da bi akrai be tro wo ba be tro exams enti me kwa akɔbɔ mpa ya man me nso me yɛ mpa ibɔfo anajo 12 obetro bi isi enti me sɔle anajo 12 sɛ me kɔ omo dem akɔbɔ mpa ya man me kɔ ye me hwɛ ya lock gate na me ya da na wo mo ana yenso ye wo opposite wo mo efie ni a na eni enwa obetu na mu ba ye nwa ne eni a na eni enti me kɔ ye ya lock anim na da enkura yi wai me twa yi am bieye na chiri ba no ne de otoso no be ma no oba di na chi na be ma wo mo na da wonam se kwame ene dolity blessing wo mo se oso wo ko toilet ana me se a wo ko toilet sese oso wo ko toilet na me se wo nko samre wo ko toilet afedu wo mo se o se wo ko pra sedes mo fi ama no na me se wo ko pra sedes mo fi sedes mo chiche ni anaju brewe ene wo afra kra na bo se anaju 12 enti me bae na bebo mi ramane se akra ne na dem ye se okopra se that small efi ama enti mbeka kire na na menini nyina bo anamo ene ye kwa wa anajo bre ye tutu osum mu koye me wo fa baba akon so han dan ewu fie ho me kwa ye hu ya no sister ku ya da na me se blessing ma oso wo be prase that small no sister ku ya mpa achew me srewa emfasa meseji chani no ono kura wada won sole ye blessing ba ha nka mebo amane ye oma ha ntie ne ba bia wokɔ no monkope no ena ne yesa ba efie na abema bi nso tata no ye mantam ho ama me kɔ bro abema na kula ese won hwe no amfre me ba no mo on tata no kula na me de ma de ko school ti abema no de wɔti ase nti na me na ma adwene ye me se ɛhɔ ana wɔwɔ nti ɛhɔ no obi aye mantifo bi wɔ anadwo bre me kunu ko time mantifo ni manadwo wata na dia chin abobe akobobe 5 no wose da bi me sori afri ya kote lolo kwa ni mu wo no wose atisi kwam kote lolo kwa mu ho no se me pamoche wo ayi be kwae kwan no se mo fa wo asante be kwae mo fa wo de ho okote ho no wata no so wo hwe so free toilet ni so body bi o APS kwa hu no dwane o so dwane a be bia be fa bia no be fa no frɛ mo di ni be to frɛ no di ni be fie no wode ne ba ye na bebo amane na kyerɛ sɛ me wura ka kyerɛ me sɛ me nkɔ ya bona na kyerɛ sɛ won de toilet na no ye dey wokoye mochi no ya mu bi samba bi okoye no oso toilet no ade na ne yematim sister ebe so okowo yi wo yematim ene wakɔ to toilet so from 12 to 5 enti ya wo bono wase da bi una ayo oba enti fa ne kɔ sini sumba ko ma ne nkasa mi de ne kɔye no me pa mo che mo mfa nche mi ena me ko bo ne naked ena me progo light ayo
Let carry on. I'm a de corner name sets one can of Cramester. A while and hope on was a mad, my be American. Prince in a bed frame and I'm in a quad die, Michelle, not name I say. I say chaka. One pepano. There was Jenna Bakun was come no baby, we are not send bros. One pepano. Inti, and I'm Prince. Nam kobo, ne father mani. And yet, the never cried to children at Talia ball. The minima mede, mensa, is in a Hassania Sana. Ya green but tremano. Your call boy no, baby awada. Your call boys no once you knew what. Wa me da hokra. No man lock gate. First gate no man. And your call chichanino. Chichanina. Oh, yeah, no. Your corner, one and a wife, and your cobble mamma near. Say na, Prince and I day. Aye, and one must see you, or must see you on by your boy. Na in case Groba I could try years or one, say what not, or Papani free, no a jumpon. No cockra or go. Into me, I cried to one or honum, or quail piano, said de munti, Uncle Yegi Digidiana, or Sabi fee. And you may have one a chicken in a year. And you are crying in a papa. Saturday, I mean, who's a crying papa, ne, sa boy. Woman, a nipper nine, or more buy a few. Adaya, dear Rebecca and I no correct into a media cranabama, or move bunko to drop a chow. A say being CB. And I say, I dear to now crown when yan menses. Come across some in the neck hospital in the kitchen in a year and say, Yan share any muka crobia when yan menses said, dear. And to me, my soul bet me a day. And insane. Into a car sano. And I'm saying, yeah, sharing with the best year be a boy, and I'm in no bad me who so a faber mother, or none of my betchen one day. Inti, one on a BBS here. Ya de baba, ya baba boy, mamma, no must see you, or Matia see. Mati asem kwada akura yi kwotwero yi BC ba yi na mu kwotwero ba yi na me de me boabo no ho na when show any sign be ase wonye madam say wo ye bote na meti ase wo didi kama wo baby ya kire se na me kura aduane kura bon mi ni di bi wo pa kalipo ba ko na ma no mada wonyem ja wa na wonyem ja no sa wanyem kura ja me me nim obewa ja me wote wo kura wo wi aka na wo tweme ensa pe ah wo was saying wo bo so me nwotwe aka na wo tweme ensa pe ne na wo twe so ja no me wo fo no na fo ne na ni ho mire aka na wo tweme ensa no wa wo me ba cho an afro we ani nko betumi ne asie mo papa wonu an senka mo anche no won kwasa ukobọ mpa ya ma wo mu ehunu se oda ho onna ho a enka mu hunu mi ankasa nyame wodomi stand say medene be kwa aso medene be abekọ school yi nyina no na me so daye no na wo gina mebusu afie a wo hono de na na afu aye no just why de na me friend se blessing na ye say ni maso afa ho nti hwe ho so yi so satam ni nyina no obridi no nya ne menses me de se mani ehu a enka me nka bi so samre ni mu nyina no onyem na wonyem hwese obi a menyem mesa so daye na masai say boy no ni yiri fie na makwura ho abaya bia wabaya no menim no boy na yiri boy ben boy ne papa ayiri fie na me makwura ho abaya no menim no wo mu fie ni ye yabusu fie twa anim menim abaya akro na wawo me na me koye aduane amasa abaya na ono a nti me ba asa na eye fie ho na me nyankopon wada no madi a kire me papa nti wona mokoye test na mohu so wonyem abosumi nsia wonum na yekoye test na mehu se wonyem abosumi nsia no me bo sa brand ya se na onyanko SS no wo school mu ho eno wa si SS no okoban no okoda be ma no nya abotre no kire ni wie no eno koda no ho e wo August nim ena mo che no ena ya che no na ha dia me pese me wo dey say ni frifie na call ye ena de call se so mo kwatire na no tata na one ne koda one ne koda ye no enti time a obekọ SS ni nyina no na wanyem no dia ye me na wo mu kakra ne se time a wo mu o try the resource no enu wasan koda be ma no de twa to mo kwache no na David enu ya kwache ne dia ankoda ho wo mo try resource no o mo try BC you know brebe na mo che no
Ebeka 3 days amakocho BC and mo che okay enti efiri won de wan kwa de hobie but mo kwache no enye hwa na muhu so wonyem no na me kaso obiridi na teacher ni wife ya say yenya abotere good na ntisi ya hwehwe di na me se ya hwehwe na bibisi wa kire di a boy ni na medie minimum no so na me ba na akoda enti okọ SS okọ SS mu no de ne ko ye no de na muhu so wonyem na ofra me say na ayi wo yale nani wo won ntimi hwa ade wo hu bibi wo school mu no ye de ne ko ye no yɛde ne kwa enu ohun hwe na yɛde ne kwa enu ohun hwe na ntafo bi aba wo modom yɛde ba ako aba wo yɛ mienu ne yɛde ba ako aba wo anadwo na ba bi ata ne da na spirit bi abegina ne ho de obeye bi anata ne yɛ bi ɛma ne bo hu enti wo bo hu saa no wo yale ɛma ɛbɛyɛ nani no wo hu na de wontimi wo mu sua de ana wi akra no wontimi nhwɛ kanea nti na nani wo nti wo friend ne madam wo ka kire ne madam na ne madam ma mi wura e de insurance sa de nti ne gya ne insurance e wo fie no de call Saturday memenda to wo de call ye no memenda no de call wo si na dwo mo sa akoda ye no ene wo sa hu sa ade no ebiem nti wo hu ye no de na wo ye no wo hu ye no a we nu so hu no no wo se he e de be de na de wo ba ha sei wo so wo fa wo de ne nsaka no wo fa ne Bible to obi emu na han ya beto edem won wo no we no ne ba no no se dia e be tumi ne du achi dia de no do ba e wo school mu ho eno wo se he nyame tumi du achi pa yire ho bompa ye na ama me nso o ma me nso ye mpa ibofo enti yire ho na bompa ye enti ade achi ye no na enti me ba fa so ya duru ba bia wo be kire kwan a omofa so hunu se onyem no ho na mo be hunu se onyem no kire me ba aya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsem dwumadi no eno a ena waso egusu a utie me mu pagya mu sima kakra bi mame kakra bi emame na yensan mra na fe yemehunu muhu se onyem no bra bosome kra na odie modeto wo manim no na wonom esesen na fe yefre abrantie no but yebese yen bisa ababa wa no ensem ba ko mienu anasem yense bi na fe ya fre abrantie prince no hey ya na ya prince akodima okay yebaba ho ya beba ho koso na eni enta enyi wa fidie no free baby ha bia ne nyina ayemwa no bia ne yeboa na ye ka mata dem pacho fato so mamina ye mono entem na fe ye sign enkoso na ye ka ye mata ye nua ba no a oba ye enrachi enoba ye enrachi na mata ebaye na asem nyina da ene se wo 10 years na entobro ye measles egu no na ne mu ayeten ti na wofo ede no ekọ hospital St Joseph hospital na okoye na fe ye kọ won empane eno pane de won no se yade no na che wo che yo se de na si yo na ma ne life asesa bepem enne de ya ye ka say ho no at the age of 10 years no eno wo mo de na de mienu share ne nan no emo what the hospital afi ene ye kire yes yade a edi obi ada hospital afi ene ye kire enye easy and in life no yes afi ne ye kire 1 year ne ye kire and in a life enye easy because obi akura ye hwie sabe acid ye gu ne sokura no omo na hospital Manchester oda ho 1 year ene ye kire okwan no 10 years ye ofri won na chese 11 years ne akire na owo hospital wa na opapa ekonya accident ene ne nua bema ba ko ye no mo ye miensa ba ko de oprepra bubui mienu wui be sanse no wo so no hospital nti o ma memo ammo no amane eche yan so mo ka chen se o papa afri ye yi no free hospital 1 year echire no o ma me se menso me ko pepa di na o ma me so ko ya o ti so o ma me yare o ko hwe no o ma me awu e de ato eye ne nan eso na je se efri ho no onu amu moto esan ko bo je se eye nsem bebre ama ne health ne yawo no a mata fm no in fact anu ede na enade mienu no
5 years ago ɛna yɛdwuma yɛ ya ebi nso yɛ bi de boa ɔsi HSTV wɔn boa no eyi dadeɛ ne baako free ne nam emuma no deɛ aka baako na aka ndaso hyɛm 23 years eni Kam. Akam. Ache. Eprano. Na some no areho ene yamana ma enra yamane koi because enra chi say yamane ko da hotel on to me ena o sorry agise obi so ni mu ye kasa onana enne no ye obebre okwadwo so agise obi so ni mu o sorry agise obi so o trance no o sorry agise obi so ni mu nti obre wo hotel opa na esa like or breast na oblidi tina enra de ye hu ya no na wo say ye ma ne ko because ye nya obi obeta ne nche wo hotel honra no ibusu ni bia nso ni ha ibusu ni bia nso ne na ama ti ye ka che ne say ye gya ne kwa ma na ko enne na etwa to we de ye ka say ye nche ye nya kura nru 5 days and granty enra chinra enne ne ye wie ye kasa fa ho a ye nka bibia biem ti no adofo de ye ka nyina ne say ye pese ye koyi ne nan no na me bibia anya de ose me pese me yi me nan no na metumi ye adwuma hwe me ma wan kasa ye ma ne sika mponko ye adwuma ose ne haw no ne nan no ye yi akwan ye obefa so a obeye adwuma ne ye obeye eni nan ye ne nyina so ye adwuma otom banku ne tilapia sache bayere so sa kwa achi mam yeah wonye kwadwofo na bibi nti moto wura bi ne sabe di na wuo di moto be bo no sa twen na se ebi e che kwa ye foolish case and also kwa abeja no spinal cord yare nipa ba ko wa house bebre from 10 years a brasa 32 years wa bre from 10 years dia be 32 years sister baby awo bia no yesrew ketwa bia nso na nko ayewie enti yefa yakodi last hour we last hour what 10 cedis o what 20 o 50 o what say o yesrew 100 bosom pa yesrew na fabra ne ya yewie na yefa ma no ne aba no say what is obi dia dancing enti no chese wo send ya automatically wo be di wa dancing yesremo say wo bojidi empire okay wo say wo bojidi empire wo de bompa iguso ye wie na ye nya bi ye nkasa mfa ho bi 3 days pe ene de 0599 814 926 0599 814 926 and answer 0245 30 14 62 0245 30 14 62 and now 0599 305 202 0599 305 202 0245 30 14 62 0245 30 14 62 na 0599 814 926 0599 814 926 and then kwa inti yanko so na yemo edino eyemere akosua de enra na me read message na me read news bi of honest na ababa wa bi yesiri kotodwe eye ne ye osade na omode no call hospital na ye won ne pane no na ni so tete no na ye twa ne nan e de afi ho na me read sa me read ye no na ma adwene be si ababa wa yi so but picture na me hu ye no ye na ni tie wasi hospital no kra se onim de nti ade go wrong wa omu ni kotodwe ba yi na mo twa ne nan everywhere obi ani mama kan kire no wasi wo mo na wono pie ye no obe omo yi no no oba no de ne maame gina ne nsa bonkum so ne papa gina ne nsa bonkum so ne nuanom nyina gina na chi ye twa nan no mo no mo ni ho eno omo ne na twa picture fefe kama
at least arechichire bi wo baby me may me nya free mo no the family support love no cry enkuranhye no eno kwa ye enough e de man but ababa we dey na me so we say yentumi ankoyi dade na free ne na mu a na ebia menim say ehyemu cha infection because 23 years they are no there na man na years ha yeah also we can na say hono aye me baba ko say onya accident no de dade share ne name for so many years now say the nine no serious ha no I think last 2 weeks say na oba kuma say ko oba be yi ade na free na menti ewo dade no be share won anima enye ewo bra say for life say that time no e pa ho a on say o must sterilize no enti nuro ne chemicals bi wo mu ni ade say ye na ne ho adwuma enti say sa yes no eso a it means that duro aye na e woda de ne bibia no aye na adwuma wie enti say that so shema na is a free work on the affair or how foforo na o say invite no enti and definitely na ma ne na is anti nyame ya adum na nka ifo ntimi yi ni mienu anka ne nka ne ho dwo no na zabria ama so sa de say ntumi yi at that same time na nke boano pa but omo nso ahon de ntumi said ye ne waba he say mo amoa ne yenso yantimi amoa na yenso yantimi nkonko yi afi na problem dawson ha nti ye tiefo ne ahwefo said ye be sere mo an ne eguso aye sere mo say ye mo ano ha de mo nim say ye kase ye be ye mo ye mane ye kase ye be ye nko ade a mo ambo ama bibia atuto ye nti mo mo aye na yentimi nkoyi dade na think say nka said ye ono kwa wo say obitimi frɛ oh so for the other had you know obitimi frɛ wo say mo miska anko container na be say obisu aba wo yare o pa yare se no wo ordinance akwa ye on pedro 3 when the difference between sebi nyansani ni sebi jimi fo Mrs. Kenny be organ offer and ask him go you know atam dia mo minimum buy minimum say the city no frame of phone so na me smart mo ya na mo frame ya mam scan ko container mam scan ko enko mam betre and masa wa me na me hwa me mo resistor yi na na semi entumfo o yare o heni situation coaches say na mutuom o say me pese yi dade ni free me nem na me nya ahoden na me ko ye adwuma on ka say na magiska mo akwa ye adwuma o enti say o pe mo obi wa ma ye o kwa ye faso enti ye wa na me boa ye telefone mo tia boa me ye nya sika de be yi dade na ma enyo bi na be ka ya ye be bonu dotire ya ye be pesika ma de ye adwuma nyo no kwa on ka sa ebi na Nyankopɔ bisa Solomon na o so peden o se kampanyansa nyame se wo mu se watamfo kra wo mu se yedie ene am de ni na enti ye wonyansa ye di busa ade na I am manager sister iba o ne ha na ba na so ma ye ka hye nyame mu nyam ye timi dade ni bia ye be bɔ ne dwetira kan na ma adwuma na o pese oye no ya bɔ na me timi aye enti atiefo ne ahwefo momo aye o kakra bia obetumi dia ba be support bia de bia me ka se esase edum pempen so se ma ye nya de ba ya na kanipa ba ko afre o se o we de ma ne ha no musa doctors na me so mu yi o meje sen na ne me fa ho ka 10,000 na ma fa ho ka 20,000 na ma fa ho ka se ruade de ye tiefo ekolu sam pempen so no enu na ma aya dance se ampa ye tiefo ti na omu suafutu no nya me so nam so ye den hira wo mo na ko ba se na omu ni bi na da no mo mudi no magiwa o ma home na obi etimi 10,000 20,000 50,000 say ma problem we me kwa ma fa ho ma fa ho ka enti yesere mo kaka bia wo bia no fabra na ye fan support ye nua bai na onya na hoto ma ye mo numbers ne biam 0599 305 202 0599 305 202 and answer 0245 30 14 62 0245 30 14 62 0599
305 305 202 202 0599 0599 305 305 202 202 and 0245 0245 30 30 14 14 62 62 0245 0245 30 30 14 14 62 62 ye twa ye ho aba ye bese aba beto aso kakra oba hema family Marcos medase ye matiefo nyina aha emobibia akwaba edeba akoma mu nsem dwumadie so Onia TV so ye ma nyina aha ena kwa ye wada idie na de bia ka cho sese edu ya wada na se ya ma enu ama medi apomden mu nkomo a na se da no anya ye wada na se da no so ya makora enu nti ena se bre no so se ya ne abo awuram simetia bi na piwak natural ne wedi nkomo e de afa ya pomden ho ene ma course ye general health unse toda ye ba se na manfo busa se ye entiari amu ke no nko na 3p garlic mixture etimi tu ase ana me ba cho entisa e toda ne ye yare ne ba ko ne aboboso de akire afa ne toda nso ye yare ne nyina ne ya boso amwo hu se sei e na ho hyehyɛ no esitie wonom a yare we etimi tu ase mbibia eye kama edema ente na me pato yi wasum na etie se ebia yare bi hye ho wonim se 3p garlic mixture ebetumi etu ase a ene ebia meboso na aboa je number na fre doctor ene doctor enkasa sisia na busa doctor said ye we 3p garlic mixture ebetumi aboa wana ye number ni egie ene doctor enkasa ye number no eye 0248 92 88 24 0248 92 88 24 make out say 3p garlic mixture kai say dre yen fancy jaso eye purely organic and the vitamin C nsu wom enti so no mo a eboa pa e ma nipadua ne ma nyina ekoyie edema e ma wonya vitamin C a beboa ono mpem be ye den o skin ne be ye kama because Ghana ha ewia bo ha pa enti wanya duro bi a vitamin C wom na sa wa no mo a na afi ko fa problem na e de abre onipadua no afede bia na wa ye no fon menyare nso mente apo enti so wonya 3p garlic mixture na sa wo no mo a na aboa ama bibia akoyie e de amount afi wonum 3p garlic mixture na eboa ma umpo no emu eyeden esanse eye immune booster nso de kyese eye adura enkwamo a ewo nipadua no mu no ayakutia enyarewa no eboa ma omo ho yeden onso bi wo hono mu a wo se Marcos na de asame ho mfame asame ho nhyeda nyemi yie enso bekom pa no na ho de property ye no wa no phone mesrew p3p garlic mixture nenom na enkwamo na wo nipadua no mu no enkoso anya den se be ya bre bia no obetumi akọ onwuma so ene wo sro bi wansi di kurampa na ya asem na wo ankasa timi kọ 50 pesos mpo na abenya o de beto nsio anom eti pe 3p nom na emoa de bia ho odin obetumi akọ adwuma afa 3p garlic mixture eboa ema obi a odwonso ntentem ana obi a wontimi nyonso kra oba bema ebia odwonso twa na ha obi aba ho wakonya ennem yare bia ma enne akofo problem de abre opa ama bema kra de aka cha se wanhwe yi a ye de robe koto bemem ye bekom na odwonso twa na problem aba ho misrew pe 3p garlic mixture nom the more na wo nom na wo dwonso no na emoa no etwi epia bonten na aboa ama odwonso twa no emu ada ho esanse 3p garlic mixture eye mojam ene entini mu adwuma etugu so awo nom no ebeboa ewo kwan bebre so afa wunya 3p garlic mixture nom a bema o prostate ebebo ho ban kai hu se bema odwonso twa na problem ebe mu na ye ka cha se de robe koto bemem no wanhwe yi a na afa enko wiase no na odwonso twa no so problem aba ho no prostate no so na ebenya problem kai hu se bema prostate gland no ensuo no etimi nyinsen wo ba no adwuma no eka ho bio eti bema so prostate nya problem a kai hu se unya nwo ya ebeye problem e dia mawo enti na me kan for 3p garlic mixture e dia mawo say pebinom emo odwonso twa ne ho ban na enhwema o prostate no so enye kama ye number ni 0248 92 88 24 0248 92 88 24 afa 3p garlic mixture eboa obi a woye kese ama aboro so
obu on mo na fu aye kakraka chese ena 3p no zuma course ye kan say ya obu on mo say bia wonum 3p kura na anadwo didi ana wo na bebrebe mpo ast na na fu ni betwen ne batwe ntwe enti bra wonum 3p garlic mixture no na wo hwe wadidi yie anadwo didi no te so wonum say wo mpon tam nkofi a wo adwuma mu na be 5 something na pa aduane bidi na emwa wo dan say obetena sia ma abobe de wo ho de wo ho ansa na wa pa aduane bi adi eyesa emwa wo enti 3p garlic mixture no onum bi no na eboa wo amopom de ho nsem akoyie na enam wie bebrebe no so wagyae na atumi amwafu no ene dududu na waye no watimi atwen because eyesrade na kofa we nyina edeba se srade no edoso ni paduane mu a na ma wontirim asisi enti afen kwa wiase no emoja ntumi ni afru sane ye ewo ni peduam enti American food 3p ede ama ose pebi ne nom ebeboa afo bi wo ho no America sei wontiri mu twetwen woto asi se atwin wani wobi na asia tata wode ne nsem mia se ya na atom pe 3p garlic mixture no eno sei se wonya pressure etumi ekofa saade no eba obo se pressure no na ma wontiri mu asisi eti moja ni afru sane ye woni peduanum na wona asia tata obi kura timi ye dududu pe 3p garlic mixture no oye adwuma kakra bia na wabre ni nyina ye pressure etimi ye wosa etu nase na ye du na wumi a etom ni nyina no enko wiase afi wontimi nante biem wontimi nhye shoe wontimi nhye mpaboa afi no wakadem me kan fu 3p garlic mixture e dia mawo baabi a wo bia wo Ghana Habora pharmacy shop any herbal center me mo yare so a eno nche se 3p entumi mwa wo de ko baabi ato bibiduro bia any pharmacy shop wo say wo pe 3p garlic mixture edro na wo to mu a ehwe ho a ebo no ebeyi bi ediama kai hu se edro bi a wo num bia no obetumi anum 3p ediaka ho de obeye nie se ma hospital dura pe aduane bi dia no pa na wanum 3p garlic mixture ana se obedi kan no hospital duro ni bi edi 15 minutes ya no wanum 3p garlic mixture when ye dro bia so no mu a fa 3p eye wadro je number no na frɛ doctor yare na me mo so no ene eni hu nkomo ye number ne 0248 92 88 24 0248 92 88 24 mesra wo se wo frɛ doctor na doctor edi nkomo a se de ade ne ye bia na mfansie wo de pa mu kan yese pa mu kan ma ahomeka ebeboa wo pa ma doctor hu de eyew ansa na wa kire wo sede obanum aduro no unsa bra bia ma course ye ba yese doctor se frɛ no ani woni nkomo yare bia ne sede obesi anum 3p garlic mixture ene sede obesi anum no afa ama aboa ebi kwatimi sorry da siom no manum bi mesdaw ye hu yare no a ene ye be kire wo se aduro no obanum ne bresei osa wo so a 3p garlic mixture udidi wi a onum nsuo udidi wi ya na wonum 3p edi 5 minutes ansa no wanom nsuo edi aguso ebe boawo ama chese asie atukura abra osa no emme ha obiem oba wubu nsa emeye 3p garlic mixture obabi on ma onyem enso bosumi mi ensani wo mu ne nsa bosumi nsiani omu ne nsa eye fibroid na ebo onka ye no 3p garlic mixture nom ebenna ni moja sufi ni nyinada ama ababa snako amonya ofa hodie esansa 3p garlic mixture eboa ma oba wafichi kro ho nsem ekoyie frɛ doctor ne ne uni nkomo obu no me kasai ne dihye bi ne maame ne papa wanya stroke wodadam wone ho hwe nya yie 3p ma no na onom ye number ne ne doctor eni nkomo sisi a ewo 0248 92 8824 0248 92 8824 owo kumasi abora kwalena keba dani heba kriske heba obenya 3p garlic mixture hofo enko Albert Sam takrade eye AA Mensa Koforidua eye Gapson Pharmacy momoni Away Enterprise ewo wa ene cathedral ne dinhwene mo wokọ eye Temalinso a wofa kwadwo heba baabi electromat wone hona na abehu yen Accra so boro kanshi Kingswalk Kofsam ena Angel Heba Ashama ne Ekus Pharmacy Little George ewo Tema Community 5 okọ awoso pe 3p garlic mixture Health Alert Clinic ewo Madina
Francis a abrɛ di nkomo twetwe no AC no doctor enu bedi nkomo a kyerɛkyerɛ ne ma obɛyi a wapɔm de besi pie sita ene kwan a bɛfa so a yare na ɛyɛ wo na si kyerɛ yade kyesɛde na ɛyɛ wo asthma medofo wo de frɛ yɛ enu bedi nkomo number ne 0248 92 88 24 0248 92 88 24 Marcos kai said drone ba akopɛ 3p garlic mixture yambo adasane eno besehia nyame ensa papa obako na do yɛntwa yɛ homra yɛba yɛne yɛnua ba no ɛbɛto aso na afei yakɔ ahoma ne so na yɛne prince akodi enkomo nanso bubi bema bi na ene me ba atena one ne tena ye no ninsa ya bem ye de ato bema na ni mama naje onhwa akora no enu nti na me de na ba hanom nti bema bi ene wo ba afa ye funu na modito na nimu di oje epacha na onhwe no okay oba ne ni epacha madam okay mame susu jidam otumfo chanche hema ebia ya be mo papa kan atene mo ai ya peja kama within the same but your friend blessing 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 abanti ya ne friend saying na ehi na wokohia no kasem ni nyina kire ye na yehunu kwa na ebefa so ebeboa why yenkwai but your friend prince kasa but your friend prince school na uhumi Akoma FM 87.9 Kumasi into wakasa na manti asia mano ena ekodru ya madam anim ena ya madam fleno said they were no wonjai ti edru form terreno ena na damfo ba kubika say we de enya hwe menti asia enye dai emano na school life ena me nso me ye dai meti asia na menti o ene wo form kra yente o papa sere yente abrante no kwa no so wote hu no woti a wo besere o say amonhwe ne wo kire ye ne o kan kwa yente mpona ya beboa no mesere o bo minimu kasakase na yente fa wo voice ya wo nyina aguso why ne yanko to aso bacho enti ohu me no ana wase me pena me ka se mempene ode me sha se free form 1 ani ekoduru form 3 no na damfo bi ka se menti ase ma no na school life ana me so me de ma adwene ma no ti ya ba kwa akoturo bi si ya na ya ko classes ana one me koda ya we buy manu koda na we buy yo we kro no bacho ni se buy so enti me papa me na minim ti me papa ebeche me papa beche no na minim de papa beche okwan be so na me ko honom obefre me ofie na me ko honom ti ma ambantem na me papa ebeche me wo honom enti me papa bufu pa ngo obo me na me me ese nya 87.9 ti ehwehwem na me kuna me mpese me kasa ebia ono ne honom na me yede me koye ti me ma me busebisa me na ana me se honom na me yede me koye enti yede me ko school mu no me koye sesi ya na me madam ba ko efrem busam se
because you ko break ni mate asem bi eye me nwanwa pa Pacho no na tata. enyo na ado ho kwahye prince Pacho David. prince enye abrantia ne ho ofe ene nam suku mu wo enti ema no asemu no obi ane ho ofe sa na mo tata no ben no prince me ba besa wo fie prince hene na wote prince wanyi ye ne bisa Pacho David. wojidi enti ba me ne aduru ba bi o wo school mu ho no a afei na oyare no wodi sa honhom sam no ne na de wodi yifri ho no ema me kakra na yenkom na honhom obi a honhom won so ese ebi won so kura tuko enye adwuma biem na makasa won no so free ho enti eyedan na oba fie eyedan na muhu se wonyem because onyem ni nyina na oblidi fa ho ne ba cho ne moda ye se nkura ne bi wo ho no mana wa fa furu ene opese oba fie di aduro be kanti oba no mema mani enko no ho mema mani enko no nti obedure na mse blessing wonyema na ene o se ma da bi menyem ena mse ani adwunso mame na memfa nkoma nurse ni bi eto aye kuro ne so ho memfa nkoma no nche kenhwa mpa wadwunso me ni nyina na koye na nurse ni ne se wo ba no ne ho adane nti waka asa ne ho adane ne ye ko Friday nti Friday na mu na ye de koto se pope ne ne yere no anim se na aba na se pope ne kire se akora prince ne ye na akora ono ne hwe ni school se okokora ono ne hwe no o papa ni bi no afa na wo hwe no nti se na apie mu dia blessing so ya akora o ya akora pama na wo no so wo kire na dia wo pe na asem nti o ma prince blessing ne da achemo no o be ma prince na ja school na wo de ahwe blessing nti se pope ne ne yere no ana ji nyinsen no omo che me pa chon an na akra ne papa nso tama mokọ na prince na papa wo hobia na me pa chon no papa ni ho e kire na se pope no frɛ o papa ne ma ne baaye e de to nanim sei na asie nti wo mo je nyinsen no nti wo mo je nyinsen ne de to wo mo nim se akra no ko SS nti de bi every day bia week bia obema no 100 cedis ene wo mugi tum ni asese akra no ye ma ni ntena fi ye ma na week bia mo beje 100 cedis da bia 100 cedis every day bia week yes week and 100 or 100 da bia 100 cedis yes week akra no na watch bia 100 cedis ene wo mugi tum se wo mate ase to wo mugi tum se wo mate ase no ska bia ni ho no ma aba ye dia akwa ni ko omo jitu mu no bepem na wo mo send 10 cedis omo jitu mu no wo jitu mu so mate ase 30 cedis na papa ne de soma 30 cedis ba wa bra omo jitu mu say a week bi omo de 100 Ghana na beba 30 cedis na papa no e de soma akora e ma ne de bra ye ba wo ma ji atumu nti meje mampo ye san kwa osu bi na sika bi ama ye san kwa osu bi mu no 80 cedis ene wo de baaye ene ye jeye to wo de 80 cedis ne baaye no o man feska bi ama bi nkwapem se de ba ne ko school na e ka chense yakobo bosia 3 million ama akra ne de ko school ene wo se 3 days pepepe o mbe ba betua 3 million na maye 3 days na ama wo man feska na ama edi na wotwe miensa ansa na wo de 2 million ba 100 cedi aka se ne ya meti hoyi ene omo betua 100 cedi na aka na minim sika bia ma biem akra ne hospital na didiem ne nyina mukoshi aye ya mu agree upon sika wo mo fam na omo gitum no enya sen be bosumi sen na mukokoshi awo mo no okodi 1 month 2 weeks with school me chese ebra mo no omo kosi nkonya eye san hihye ye we say like na watch be an omo 500 Ghana mra no busumi say ni me fan say be 2 months ni be 2 months ni busumi mienu ni na busumi mienu no omo de say na aba 80 cedi pen one bi ma bi 1 point and one on 80 cedi on said na bi ye ko si aye na sam na ka ndi 80 cedi ko si aye no be 80 cedi or the first come na bi 80 cedi okay ebi ma bi na mo ye follow up akwase ye nyina na ye agree upon say sika we because akra na tiase so one me bai one na enyi sai me bai
ɛna mo agye ato mu na afei adan na ne ka ye no monye makɔ mo ho back ne pa cha ye frɛ boy ne papa ka kyerɛ mi wura sɛ ada wo frɛ me ne sɛ me maaya ɛyɛ by force ana nti wo ka asa kyerɛ no wono nso ɛfrɛ chichani no ɛsɛ esi a akra no mo yɛ ne dai wo mba ka asɛm no mo ma ka ho hwi bi mo yɛ ndɛ nti so wo mo anhwɛ yi a wo ka asɛ ka se bi ndibɛ kɔ bi am pe ba bi o pe bi o de bɛ kɔ chichani ne so wonte ase sɛ mi wura ka sa asɛm no onti ase no omo hye de nyinsɛn no wo mo sika no wo mo de ba wo mo nyin tu mu wo ma gye atuma dan nyina mo ka asɛm bɛ han bi ama no breban na prince no papa de mo hia ko ne ono ne se pope no ana agye ensɛm ne nyina so a prince ne papa pa de ono akwa no mo nkasa bi enti mu kɔ ye se mu nya prince papa no mu asɛm eka teacher ni ne de mu nya prince papa no mu asɛm de ye nya na hwan na ka sa akra ne be repu prince ye nya na nu asɛm na mi sister ba ko te adwumam hwan sister mi sister ba ko te kuro ba ko eto aye so ti me kɔ ne honom no se ne ba nso ne me ba yi ne wie school obi akɔfa ne ba no no wonyem de on de obɔ ne ka ti o ma metu oba chi ni ntimi ma mani mmere na enwuna kra boy na ofa me ba yi papa prince ne papa say we nya asɛm bia wontwa mo kra no we nya asɛm bia na wono kra ne ba bafu obi wo mo bo ne ka yi kra no wo hospital yi di sika ne yi kra 2 million pe 1 million kra wontu a nti wontwa ne mo na ne ba no kra no me ba na be wuro pu ne ba nti me kwa adwuma mu ho na me nua ne ba mama ne prince papa friends ay boahin ono na se mu bɛn na bɛfa ne ba nti me kwa na me nua ne ba mama ne se me mama ni mmere ne mama ni amene dia ekwan ya mo de mbɛfa so na anya kwan pa yo mame apart from 10 cities ne wo ma 70 cities ba ko pɛ no ade abiem na oyɛ ma wo ka ho mente wo nka minim so akɔsakra na wo ba wa anya hwia ma wo ankoyɛ shopping ama wo wanto buku ama wo wantua school fees da dio oya ne sabra beda ho na me no na wo wi ano ama 10 cities mebo a adie ben ena na ehawo a ma wo koye saade no wu ni di wo fie kasa kese ma me mbre wu di wo fie okay adie na wo ma me mo adie na wo ma me mo enye ma wo a ma da prince eyema wo mitio wo ma me no papa de na omonye but na prince yema wo pacho no mu yem bibi ama omu yo kire de o ma me no papa yema wo ye ni ho bi kire ni nyina ne ehu se was a bad time for eye anase wo mu twesini wo baabi wo mu tosini wo baabi kire yen wo ma me no papa ye de ma yeti pacho se mi ko school me pacho bi e wanum na wo no ma ba wa ni hia mo kasa pacho de mi pe bia o mo ye mame ene sen open de no mo ye mame ni nyina nkosi pacho mi hia bibi wo school na me be kan o mo de mame bibi sen se bia ye to book o mo de Akoma FM 87.9 Kumasi u ko school abo de sen na ekro pacho mi didi wo fia na ma je nso seka okay nti wo didi wo fie mo aduane di wo fie e ma wo men kama enti ekomo ne wo why na to wo pad ma wo oto dross oto atade ma wo ekomo di wo fie ekomo di wo fie enti se sika no a na prince e de ma wo no na wo de yeden na mi di mante wa mi anu mame pacho na mi di sika na prince de ma wo na wudi 87.9 prince start say water tata wuni nuanom mema ebia betimi abo mama ne amoma kwetene wo ne wo ka kire wo teacher wo ka kire no wie na wo anya na den wo wo fo amane ye se mame papa abrantie we tete mo nkwetene wo ne hurry up meet you pacho ehonum na ya dan kasa madam fo ba ko be ka kire me se mame nkobo me mame amane ansa na me mame ebufuo nya madam fo da ka kire se me ko mame amane na mame ebufuo nya wo mame na ebufuo nya sei abrantie bi na wo tata wo no wo mame hu ye no e de na mame ka kire no
kasa kasa Pacho kwateni won. Otene warning. O ma me koku no. Pacho da. O ma me twese kan si me so. Pacho da. Enti die enti na ma me nye. Sa branch no ne prince, why na edin kan tata wo. Sa branch no ne prince, why na edin kan tata wo. Pacho ya prince. Ya prince. Ene edin kan tata wo. Ansa na branch no eba. Pacho. Adan na branch no no ba chire ne de. Wutumi ka kire wo ma me na prince de ene de wan kan kire wo ma me. Akoma FM 87.9 Kumasi. Abrantie no a prince na di kan say wo pa wo tata wo wono de wan kan kire wo ma me because wadan for say wo ma me nye na bufuo nye enti men koka na banchiri bi no ne nam ho na wo hwa won de no ho nyu akono wo mpe no ne de wo ka kire so wo pe wa na wo koka kire wo ma me mebua ada na wo ne wadan for na nsusu ho se madam for we nsusu wo pe me enti men ko bo ma me amane na ma men ko bo na amane Me ma me ne hu ye o ma ko bo ma me amane Amebo mama ni. Wana hu ne. Hu ne kwa bezo. Ne pa cho na me hu se wo twama na voice etai efren. No etai efren. Na obi nso ka kire me se me mfa mani nto fam na sa ba ma na tata me ba no. Na me call boy na so na me call won. Na ko won. Na one day de wa mama ni se obi kura se ne peda. Yeguso ye frɛ your friend prince na ye nyano why okay hello hello ma why na me omo e kata why ma hello T mama hello T me mo ha me ba to ma jeso se popo ni me se popo ni yo prince teacher na o mebo a me ba to ani sign no na tie Ebadate. Say what signing in that here? Why you are crying? What signing it? Or boa. Ebato. Anya me na edan fada wo ma. Minim sanya on net dan. Minim so wada baby. Enti na bra na wade blessing ekoda ho no. Wa hunu no. Se wo hunu ide a ene minim. Ba mami embisa. Ade na si because minim ababa wai anyam. Wade abeto wanim prince agiatum. Musi agina sika mode be ma na awotwe ekɔwi akire no kwase abu abam okay me ma me no wada ma da se we de bitiri se me yire ya anita o hwele ase obi na mu kwesi ni ye be ka nyere ni e fa to ma me be ya tuni me na me tule we mo kaka o de prince na adia blessing obi na obi na kwada ameni omo ete me ka se me no ni na se yodi ko and you be so me na we so abeso be ko de prince na me pa dokoro wo kwa na ko de prince ka se me say no si na ko de na si na ka se me say afane ba mi fa na gina me da na me de yo kwa da mo wuti ni afana eda yes ma wuti a kiki o mada ade be chi man de mo ko so bi fi ni obi afafoda do fine enti anche na adia blessing na me ba o be bo prince asun be kan se me bre se ni di no de man se me na o bi ni ana se ni ka fada na yo mi che na ni na ko fada nche eja enti fo se e bi na ayi bi so ku bi no ha na adia blessing ma me ne papa ye ni sakita ni na e wo studio e ba ye mo ba me kwa ni ne o me de ba se ni afi ya da no 87.9 Kumasi apadan enyi am so you waka ma se me no se ni ka time se you bi ya yi me de ko de pe de ya me ba me bua sa na dia pe so ye adia blessing so ye ne ba enti no papa no anka tan mo ni le tu mu a e ni sabu ahe o na ye ko press papa we dey o wa ha ma me papo amen fe na wo mra ayen fanye de enti ne ye fe na papa no so wo aji so ko me tu mo to free e de bai mama o mo bai no e na o mo bo o mani na se papa ne bai e no o bo o mama ni so mo bo amani ni na no e wie no so bi se ko de papa se ni sabu ahe na wada ma wo je le sai Akoma FM la ko de so fa ni ni ho ko de so ni su ce ni din kuma da kama ni na ta shi ni na ta na mi ta ta wa ko ke ke na ni go fa ji ko fu ta on preso de ma ko so ne ko ko ce se ta ni na ni da ni baba se ka o ko ce ni pa so ta be an ala no ni ya ya ma
ɛna mo kɔkɔ ti agɔbɔ ne na bibi akyi mu na ntumi awo ni nsa bɔnte ntumi nkɔhwɛ mo so sekan adwo blessing ma ne sei eja afra no ɛwɔ ti hɔ ɛna me yere kɛse ne sɛ efie na wu ja afra no ɛwɔ hɔ no kwan bɛ so na bɛfa so ɛbɛboa yɛn fi sɛ kɔdwo blessing yɛ ne ba adwo blessing ɛyɛ ne ba sɛ wu ja afra no ama me no me nyɛ bɛ na me ma hwɛ na adeɛ kye na sɛ nkwa no bi nso bi nkura ne nyɛ bɛ bi sa me ana eti na nsɛm no ɛkɔ so ne nyinaa no yɛ kama bi kosi nyinaa no sɛ maame wada wɛba yɛ nyinaa yɛ de ahoɔden ɛbɛboa ne de akae biribiara akyi kɔdwo prince papa gye nyinsɛn no atu mu ɛwɔ hɔ no yɛbi sɛ kɔdwo prince ma ne ka ne side of the story yɛhwɛ mu bɛtma ne nyɛ nyame na mɛmahu sɛ ɛyɛ ne gya anaasɛ ɛnyɛ ne gya eti kɔdwo prince papa gye nyinsɛn no tu mu Mamemrem, Kwadwo Prince, eka ne side of the story, okay? Na mi ni ho, enti ne side of the story no a oka no ene say me pacho kache me kakra bi. Yo, wada no ma ye bi sa Kwadwo Prince say. Ye bi sa Kwadwo Prince say Kwadwo na ege na wunim efa ni say no. Kwadwo Prince say one de onyo kwa na ofi say one agwa etie. Ebe say Kwadwo say na wo ka no. Wa junu hu ye na wunim ke de sitie. Ɔsɛ ɔno deɛ ɔgye sɛ yɛ ɔno nko ara ne adwoa ɛwɔ hɔ na adwoa nso so ebi wɔ hɔ a na ɔdua na ɔkɔ ha ne ɛna sɛ kɔde wɔasɛm a wɔkɛn yɛnim hɔ hwee nti wobɛtumi agyina hɔ ɛde wɔn nsa akyi bi akasɛ sei ɛna ɔsɛ sɛ megyina ha de ne nsa akyi sɛ ebi a na ɛnyɛ me no nko ara na meyɛ adwoa pɛɛ saa na ma wɔn sɛ meka adwoa pɛɛ because ebi a yɛhyɛ da de fɔm nti ɔka saa no mepatwo wɔ mu bi saa no sɛ asɛm na wɔka no emu odu ɔno ne yɛde nyinsa na hyɛ no enti no ɔmmɔ asomasi ɔbɛnten edin sɛ mihunu sɛ blessing free asomasi dan mu ba da sei ana mehunu sɛ blessing mprani ama me kwa bɛkɔ confront no wɔse ɛdeɛ bɛ otumi epinpointi wɔ bi mama wada wɔ ma etumi ka sɛ ɔpinpointi wɔ bi a na madi ɛntoro efiri sɛ asɛm na kɔgye pɛ sɛ ɛka no ɔno na sɛbe enim yɛ ɔɔka ọmọ yẹ ọmọ adìẹ no ọmọ mi nyina hɔ papa no nyina hɔ misakite ne yere ọmọ nyina hɔ nti sɛ bɛ nyɛmɛ ni mu na ne ba bɛ gyina gyina mu aka sɛ sei anaasɛ sei yɛ kɔgye pɛ nsa ne nyinaa no yɛ tie ne nyinaa ne ne tie bi kɔgye pɛ papa tie sɔfo yi ma ɛyɛ nea kasamako nta sɔfo yi ma ɛnso so etie ne nyinaa wɔ hɔ ɛna ɔmo nyinaa tie papa no bi firi sɛ wɔn ti aseɛ sɛ sei sɛ kɔgye pɛ abɔ ebi fufuo bi ɛna nsɔfa yɛ abɛtrɛ na nkɔla ne ɔmo ka ɔmo nsɛm yɛntie ɔmo nsɛm no principal ayi blessing papa ebu ofu sɛ principal wo bi din mepacha ɔman din no boy yɛn kwade so mama no ebi obo sa me pata na kaya na me boa ti se tata me nyina na ye boa ye ana se no bi agbo bi so me no kan no kaya den en sure me because me na ka cho ta pada ni ja ya gudi na woni ni di na ma me na ba ha da go waso ti me kwa ne me ja nti me ka se mama ne ti ya ka ya na se ya na me boa ti yɛ kama ni pesi yɛ nyinaa no sɛ ɛhɔ no ɛnyɛ me na me bɛgye nyinsi ato ti sɛ kɔgye prince yɛ nea ankasa ne keke ba papa na ankasa ɛyɛ mr boahe kɔgye prince papa ɛgye nyinsi ɔkyɛ ɛgye nyinsi no ɛto mu sɛ ɛyɛ wagye ɛna meka kyerɛ ɔmo nso sɛ ɛyɛ papa ɛnyɛ yɛde yɛn ase sɛ asomdwie ayɛ dɛn aba ɛnyɛ yɛn nso a me a me yɛ sɛ ɛpɛti bi sɔfo mu ayɛ yɛn nso yɛde ahoɔden yɛn nyansa bibi a ɛwɔ biara no yɛn nso yɛde bɛtaa akyire na yɛn nso yaboa na yɛn sɛ yɛn nyinaa yɛtumi ahwɛ na yɛn atoma mi ka yɛn sɛ maame ne sɛ me boa a mmisa no ɔna teɛ no mmisa no meyere te bobi sɔfo yi ma te bobi dansofoɔ wɔ hɔ me meyere anita sɔfo yi ma ɔmo nyinaa wɔ hɔ ɛna yɛ kaa saa. yo mepɛtɔ maame misa sɛ prince no ɛna ɛkɔwura atɔkoro ne mu enti obi ntumi nkyekyere aboa no obi betumi akyere aboa nso ɛna akɔgyina nsuo no bado ntumi from so no so wɔn mu nsuo no ɛyɛ mu na mu de okay wakɔ hɔ enti wo se ɛyɛ wo nya wo yagye anase prince no a wo okɔbɔ ne huwa mu no ɛka sanyi nsɛn no ɛyɛ media na mo na mo gyitu mu ma no ba me ne sɛ kasa na me kan wada wo one dabi mete pa wo se o papa wo papa mo agitu eche ma me bi sɛ prince no gitu mu ono so gitu mu anase wakɔ hɔ enti yenyi ntum
because wanyi atum so wono a ne hwe be yeden eta me bisa sa no ayo ma me da se ye tin na ne se ko je prince na ma nyem na me kasa ma no se ye kubu pa anka semu ye ni die eni buo na Mr. Tete ene ne yere e de ma ane eni die no me de ma ane eni ti ko je prince e papa e gina e de ni se ni ki ni se waje na ono nso e be hwe aye na se bi e we se oyi ni na e na ye nso so nya ahode e de nyan sa ni bi bia katel ni omo nso se ye nso so ye de nyan sa kakra bi aye bo ye bi bia ye nso ye de beboa ama yi se ye tu ya hwa ma so bi abati so ni no e ye ma asoma ye kan wo ho no na ma ka tell se Sophie ma wo ho me wo ho me ye ani pa wo ho ti pa mo se mu bia na mi sa Mr. Tete ne ngre se ye kasa na te yan kasa me da se osoma kasa na abofra ne se mo unu de nafu no akodro nyinsen no so me kura wan mama ni se ne de yahu ama ni me no ya ke kan sa ma ko ko si se na ma ne se on pese e be ye de e wo ni ti ho na on pese aso bia de fu se na aba se ono no ni owo kasa na wo ofa e kaka e le ba no ko ẹni ní ìpele ẹgbẹ́ ha dé kàkà àfẹ́ ayé ẹ̀yìn màmí ní nà nìbànú ní àpàdà ní ìṣẹ́ káàdì ní kóṣù ní àti ní ìpele tí ó wọ́n tàn. ètò ọmọ ìpínlẹ̀ mi sẹ́ ẹ̀mà mi anáfẹ́ ẹ̀mà yẹ́ mẹ́tì họ ní mẹ́yìrì sọ́kùnrin máa mìsàbọ̀ ahẹ́ ẹ̀mà yẹ́ mma ètì họ ọmọ tí họ ní mẹ́ta àfẹ́ ní ẹ̀mà yẹ́ ayé yẹ́ wọ́n ní ti họ. náà mi diẹ mi mẹ́yìrì kàkyerẹ́ mi ọ̀kẹ́ sẹ́ mi tiẹ̀ ìtàfà ẹ̀mà yẹ́ kọ̀rọ̀ ẹ̀bẹ̀ yẹ problem ètò ẹ̀bẹ̀ yẹ nkàmí yẹn kó fi họ ẹ̀mà mi sọ òòyà yẹ wọ́n mú ẹ̀fì ha sẹ́yìn bíi àti ẹ̀dẹ̀ bíi ebi pé ó ń sẹ́ títí bí àná ṣe ṣe ibi tí ẹ̀ kọ́ ṣùgbọ́n ẹ̀ka fẹ́ no ẹ̀yẹ fine. Eti máa sẹ́yìn náà màmí ká tẹ̀ ẹ̀yẹ. Yo na ẹ̀nhyehyẹ yẹn ní nyinaa kọ̀ sẹ́yìn ẹ̀mú bua wọ́n mu kwan bẹ́ẹ̀ so ebi a mo de sika to wọ́n sẹ́ ebi a o na awọ́twe bi ano yẹ bẹ́ brẹ́ ne sẹ́yìn àná daily yẹ bẹ́ bá ne sẹ́yìn sẹ́yìn na ẹ̀hyehyẹ yẹn kọ̀ yẹ. Yàmi nsọ ọba ẹ̀hyehyẹ ni nyinaa kò sí sẹ́ yẹ kọ etí hɔ yẹ kọ kọhwẹ́ yìí. Ekokoshe ebe wasi ebi sika kaka ebua enti aye le braba ko mani e Mr. Tete le braba ko le braba no kwa de me pese me hu ne say oh ya kan na what ye be ma 10 cities and I say daily ye be ma 5 cities uteni awde de ko uteni awde e na omo ba nto mo ba no say o ma ko hospital na hospital no ye 3 million mo mo sia e 3 million mo sia no e ye ka se ye ya and ni 1 week at 2 weeks, maybe the 100 cities. Now make it not more than you. Maybe the 100 cities die. And then Mr. Boahi, and you put the friends about and so the 100 cities die. And you 200 cities. And you check accounts and you're the and you're the point. You're the point. No shop you market. And then Mr. Boahi, you're the point. And you're catching the 1 week time. The 100 cities not can buy the social. Now I'm in the war for 18 years. I can't be young. Now the Abua. 18 years. I think the friends for 500 now can be the account. So on fire day. On call it. And then go down say, and let you know mobile say, Sikatemu no ho on the Banema ha de kaka na Ankabella Plana, which Diano, Apollo, Yaman 1.5. And I saw you better to say 1.5 million of wine. Yeah, is the one to do. Is anywhere. It at least when you're doing it, 50 city air car, and you're the bar, no one day, a machine. Sign your command to see you. Actually, man, say echo, say enco, meaning the enemy of the cost. Say for some command in Doctor Bino, and Mr. Tete, that's why Mr. Kofiame, and I'm sure you, and I'll be something for the place way. And I'm supposed to place when you say Mr. Tete, I think very after the catch for the place. So what Tuesday, we not mean the go next why at the house. And Mr. Tete, now we will look up on the Catalan, the Catalan. I'm assuming Konya may go next why at the house. Ma, some man in the enemy to play, and I'm a public massive of a young enemy. Never too many money of the coach. My coach, Mr. Tete, so on, that's not and one water. There is no Padano, so I produce what Padani, yeah, living in country as a minimum. Sometimes somebody becomes first of you know what I say, so only within 30 minutes, no one in direct. I said, what I say, Mama, I'm 5 million. My 5 million. We have 500 Ghana cedis. And I made them now. And edition and I'm a 4 of I don't offer.
young for now said, and take the car in for you, and maybe I know they had this. A man and 500 and is at the beginning from the dog. Maybe she can Mr. Tete, maybe you can show money this channel. 500 is the minimum and put the other two. Me, I'm in the weapon. Or so on in the end of the chat. Maybe about the castle or in the hand of a man, every 4 by, or so on. My name is Mr. Esa tu mutum nam tang. Sika no anka wode ma no no so onye. Aso onye ma mu na tere de kan omo so omo yi sika no na bia ba be ka be. Oni na ka ni be edua no. Ele kan ta ke o ti pa ni am di de. Wonye oso onye. Fine. Ma eno ko me pa cha no wo gina ho ma because minim say wo ne abrantie no ekra wo boaboa wo niam mu kaka although enya wo na te dan kro but obeboa wa no wo kọ ena wo munim se eye wo no wote wo nchen ti na edi kan bebo wa amade no ena mu nyina so na mu kohia ye se de wo bia benya bia no wo de beboa mo te ase ma me adan na de obia benya bia wo de beboa na wo yi 500 Ghana e wo ne botom so wo de boa na ma puska maybe sir me pa che wo 500 Ghana na wo kan wode na ase ne be fie wo oba ye no wode abufuo ene ba ye se asama mi kuna kan e wo se mi kunu pa ne chewo ena me so me se menti ase se afri se wo ka kire mi kunu se ye oba ne blessing a ka wo be ye de chen so kra na mi kunu ye dai ye no na mfiri ayi wo de wo mfa ho na akra na wo pa na asem na wo di sa 500 Ghana cedis no ye dai bre so the scan by what the scan by na me the scan de me kasemani hu ya na ma bre nyankopon amesom no so me ba also the 500 Ghana cedis bre no me wa sa bre no so no wo fie wo de ba enti wo ka se ne yi bre na me ne na ase ne di nkomo me ne na ase ne gina nche di nkomo no woni so ni mi wura e di nkomo de me pese me hu ne se monkomo amodie de ha me de me chen se oba ye no ka che se obra mo 500 cedis na mo anyi ana wanka ho me pa cho me de wanka so de scam ma me na me ka so onyimra me ba ye na me wura ka so de 500 Ghana cedis na me say wo buy na wura ene na ni ho enti be me na o de 500 cedis buy na mo anyi ana me pa cho o de buy na bufuo wo mu ntina ma ba abufuo dia no eno dia obuafo wobufuo no eye justify ewo meba ewo se wobufuo ewo awoba de nyinsa ne ho but me no meba Debbie meba mama yankasem say meba cho gina so ti good say no abotre na mumu benya one woni ti na tie onene na dan krom bra wode akora yi ekwo fa no ne ade no menyi ni se teacher ni kura wo hunu saboti ase teacher ni no nya ma me tobo ma me kase me wi ade opeso ka bia mama akwa maka teacher ni no enya prince busuani se nka ye wo bia ye de ye ni bra kosua ne so a enka ye prince no amu ne papa anane mame ena omo ena bagi tu mu ena omo hwede ye de ye ni bra esuo mo so but teacher ni prince ena mo nso mu ni so ni prince enti we ayam one wode boa enti mamu bu mfunu pi Mr Prince papa na gina so a enka me ton no nkofom say yes mamenka asam de ye ka nokre ye nto asam papa so ye nokre ne ye ka enye wona prince na tie enye ni busuani ni prince wona prince na tie beside ebia na monya information foforo bi say na onim say prince na mo bayi twempra na wanka mo sa information no ne pa cho madam de enti a me gina so ne say ye ko fie honum no say pope kire say wono kro frɛ adwoa prince na ofrɛ no prince nya ne that means say pope nim say prince ne obayi twempra na adwoa prince edi enti no ofrɛ me ba na adwoa prince hono so menti ase ma say pope pope na ofrɛ a prince what the prince aso adwoa so adwoa prince mama etini me ma no mu si ho no eye adepa erekodo edi o mo keka go mo ho no edi o so fi o pa enti kwala ni bodi bia na ya fa ye dia che ho so me ye no na ta dia edi mo ni de tele enti kwala ni no edi o mo bo fi o no da ko o fe no say adwa prince am there o de kodo prince enya adwa prince because adwa ta be fi ho
edi mama Enye di ma yɛn fɛ ne nkontan na nsɛm ya yenye di bia mfanto adwoa so se prince ne yede ne kwoto so na so obi a won dia one na nti adwoa ne prince na ebo ana me ka sɛ me ma no mu fi hɔ no ɔmo kɔje prince ba hɔ a kɔje prince adwoa ba hɔ no mu bi ti that no afra no ade pa ebu side no ana wasi adwoa prince am sɛ ɛnya adwoa prince kɔje prince ɛna kɔ ka hɔ enti we na beba adwoa prince ba be so mam we na beba adwoa prince be so mam ɛna kɔ yɛn ko fa yɛn pɛ no nti na last week ye Sophie ma wa he ena ma se go ya papa no so ehia e be prince yan fa na ma ko je prince e ba no de 7 million e ka ho bai ma 7 million ena se nyomba ho bon kan 7 million ma ye kebi papa Mr. Tepese 7 million no ye sa apona bi wo fi a wo de bibia no me chop me me tete e dey yan titi yen tin ansa na sa 7 million no waso entity na emeka na beka 1.5 so fi man titi ni yen tin ansa na e kana e so sa be fankwati na ya bonu so onye a 7 million but after 500 Ghana cedis na chi no mos wo man yin mos had 7 million koi ma emi ya tete da ben mama last week Sunday no Sunday me pacho de me pese me wonu say mo de 5 million no koi na ya reject ye no mo ampa ba che mo side 7 million koi no so ya reject ya reject ma o mo na say bi sa wo mo jina so papa asam na waka na ye no kre me pacho madam eye no kre pa aden wo mo be fie ho no mo no wo mo ba 5 million ati no mo be fie ho no mo ene ye say akra ne kana ya bone de to kana ya bo wo akra ne ho ne hospital ne na ayi ni nyina ye de to wo manim enu na wo mo de beti so bia na wo se da bi edan no mo bo so be han ma akra ne no mo be han ma na wo se da bi akra ne chop money na wo se da bi na me se ene ska ne nyi enyina so wo de wanya na di enyina so wo se de wanya na wanya mama debi de wanya na ode ba debi yenye ne sa ana ade amama nso ska no misa ne yire ne si agiska na ne se ye te he ye de yire ne si agiska no obeje list ne no ade akototo yenye ne sa mama ena chicha ne se one prema ne yire ne nye list ne ska no no de wonye list na mo gie mo kototo na nso a mo san kan kire wonom se ye te he ye de wono bo a kire se wo de sa ade ne ba wo yi ne ho afirim mama tobo omu ntimi nyi omu mfrim enye possible no aka kire me debi wo bi entumi nyi because enye nyinsen ase na kura no bebe wiase but me case ne say die ntini yete ha me ko mu fi friends wa condition wa hai eye se onhwe no emme mustati ye ni mpo na mo ka say bia odi bia ba sika na ye sese ye ni nyina no na eye 110 cedis because minimum say what the 70 cedis buy and eche what the 30 cedis buy enti akoye ayi 110 e free ho no won fa hwe sani eni mo enti e wasa mu che ye say ebufuo buy enti mre bi o mo de 5 million buy anye o mo de 7 million buy anye because of say enti ye pusika at this stage wonyem wunyem aka papa obre enti die ne abufuo twan se ade no aye hia no eba no ma reject mo de abufuo reject jisika no na wo mu na agi atomu jisika no na nyamo de antia ayakura yi dia enye wo dia enye dadea ayakura no no mo de bre no se mama 12 million ko hwe me hu fifiri enya 12 million so the 5 million buy na mama ne kwa mo anye and the che was sign the 7 million buy prince na kwaye wono prince ne buy prince na kwaye wo mo si prince na kwaye adwuma de wono onyae akwa no kwa de on kasada prince no kwa sa kwaye adwuma kakra woni anye mo say ya reject eno so mo say reject eno na me kire wo ma me say ye no say nya no awo ehwo na de ye fa bufuo ne kokko emma sese sansem ne mu wo ye asem ikunu mpa ne chewo no ma me yenyi chewo pa ne free ho wo de yenyi chewo pa ne free ho abufuo ba papa abufuo nim ni wura wo bia tumi ka bibia che obia enme
papa ni bufu a meti ase aho kire wo fie ene obi asai ne ba intimate ase but nye to the extent say ye hia sika hwe ne sika ne ba no ma reject se ye tie ye dai ne hwe ho asama na ye bekan yo ne sika ne ba ne reject a na ye kasa tenten nyina ne say e wo de antwa ye ayi ono ne yade bisese aka na awatwe miensa no obewo ya matoto de yen ntɔ he musuma ma 5 million yi kɔ masa ma 5 million yi kɔ yesu ntɔ hwe aka na awatwe miensa sese me de bia me kasa asɛm wei se bibi sa ba oba na busuafo no mo eya munya botre papa se ekoba ye na baba we ka kire ye se prince repu no a ko bedem na so we hunu ne daache wonu a obe frɛ no kra won poma achie no enko me ka kire se ma ene wo ye kude ene wo kɔ no kɔ se prince demo no one ne daaye no sa akɔ obiem ene one ne daaye no sa akɔ obiem no one ne daaye obi hyɛ no obeta puno na chi na prince frɛ no no wankɔ ko ntumi medi ne dam ho ko ntumi enti yo mu mienu nyina akora bɔ ne sem ena aba enti wo se bufu bi akɔfom ne ye hwa akora no se nyame besue no asumdwie mu ne ya hwa mo ma hwa akora no dru afe obetumi asa akɔ school ne life enya nkɔ awieye enti mo ma komanto fom kokɔ otua so a ye besai ne ema enti ayi se popu mama dia koduro nie eka na aba enti se de etie bia no wo se yetumi hwe akoda yi ema ne wo sika no monsan fa nkɔ ne yebegye aka na wotwe miensa na wo ontoto ne ho hwe enti bo abusuafo na mane sesese de akoma toyam aba akɔtɔ de da ye nyina ye ni so ade hunu ye baako si ye behwe blessing amana wo ni ahwa akora no wo se ne sen ma me da se what di ni shop ma 5 million na million me de ko ye no aw ma nyina de che ye no wada yo ma fa che ne nya di fufu sa ye sira wa ena akora no 7 million no so e de ba ye no egru wana ya fa nse me nsem akwandi eni di ma me me ni skar na me famo na me de ewe bi na yi ni papa ena we se egi ta edi ni ni nto ama ni papa e kanu o me ta di kanu ma me na me de di kanu me de me o je pe ju sika e ti ko je pe ma si kanu na o je pe so e ti na wada wada se woni mbabi akwadwo prince wo kwadwo prince woni na ni mu papa ena woni mu obi a wonso wei no osom wo kwadwo prince nso som wo adwo prince omumienu omunyina som wo aha enti no se wo kwa akoye busuani prakope ena ewo se wote papa yi nso ase papa obregu aye o breguo ya papa ene boys no ba no wo munye na mate kwadwo prince nka na kasa kire ne se wanye na sade dia ebe fa ne ho no ono ankasa because abekwa ne so no wote no minim ho me fa ho da tunefo enye wo bi ena ebe fa ne be ma de kwa hye wo be yi ho se na wonim se be ma foforo wo ho a enko otwe ne ho enti anya fe no de be ya dunia dan na enye me nko na enye wo no nko ano wo hu ne ya no de no ye wo twe ne ho ana wo onu so kobo gumu wo gitum se wa fa no oba wanyim nanim ne kunu no de ahye no enti no emma no ma wei meye no ontu kromu onkopa ba bi nhye yasra mo ade na baba papa no ne bufu ne di bufu obre no wo hwe ba obi akofa no ne ba pani nyo ba pani no ne ba pani ma tu aso but ma o te no ni ta te no yere no ya me ni kini se ya musu chuti ni case ni no me ka tro mo se se mo tiri nfa ko de press en ne pa amra ni dia me ba mi ni bin fi ase ni mu a mate ma me yiri ka se onu wa be bi edem no onu anka sa de list no akọ to ni bisa ga ya pon sika na de akọ to ni ma no ni sika na re koto mi sa te ta se explain mi bi na tam ka te me se bi ni fi ase ni
na me guy na je ti no kete ma madine ben kete ma madine ben da bi ebufo ni ni ma me me ka tra me ni na wo nya bote na bote ma wo nya bote ni ni ebufo bo bi atini ka de pechire ma wo nya bote ma me ka tra me ni say antel se mi sakete de bi na me ka se ti aso me ka ma nka ni yesi say akwada no sabe nyem na me nyem no me ya bua na bua ma ye bi na tem bua mo ba mi so me amu mo me ka sentia mo me nyem mo hwe na wo di mi sika sa kototo adiama akwada ne papa se bi anfa ni ja me na anfa ni dia ma me wa bra mi ka sentia o dia wa ya ko na wo ni tie no e na akofa ba enti ade bi o wa mene ewem enti emi kwa nse bi kami bebe emi kwa nse bi kami bebe wonu omu ni mu na atabe mo ayeta na mu bi mani ntia se kwa wonu omu ni mu wo akwa ayi we ni me gira so ma me prince ne papa ne sanye akoda yi nyimu ya mu nka mu ni mu ne da enti de mu ni mu no kase pa exactly ana ma me mo ta se ewo bi na wie bi ana akwada no pe o mo di ni se ne ba ye no me ka so me se ko je prince ye me ba e mo na me go nso yo me ye ntwen ye mfro mo papa mra ye mfantu na ni na ne papa bai e mo me de tu na ni na papa ni tu ni na tu ya ba na ese obi abuofo de e be free prince won ka be di bi o anyo ye be free prince won ka be di bi e de da ma e na de ya ba enti ye mi aye ni ye ka ye sese so na ye ni ne sa ma wo de wadalo ma minya bia me de papa ko mo mi se ka na watwe miensa se prince na wa wai because na watwe miensa de wo betumi awo any moment from now sa na tie won to de hu bibia se prince no so ye hu no enti se ye benya sika kakra na fe ye de akwakototo eniema no eno ne ye hwe ni mu kwan ma ma te ye mo prince de so ye aduma prince ye aduma so ye aha nti na wadalo ma your contact prince omo nkata de hu kwan ana prince na de hu kwan wodi asem e be paso na prince papa so so ye ni kamo ahe so so ho ma me de se na ma tele ni ya nyina bebem na wukra minimum wukra che Mr. Boahen minimum wukra che Mr. Boahen minimum che me de bia me kasa asem we o se de bia me ka asem bi se enipa de ye nyina ye from so ati ase but bibi nti ene de from no eba ye bibi ensi a enko obi nya o kasetia enti enti wadawroma fani se akura wone ne tie na akwaya akura bone ne bia beka wo enso ye beye ne dan na fei de emu adi no ye mane ne nko de aka no ye mo ho ban ye nhwa akura ma no na fei ye nya 90 yes wadawroma eni de kwan so chudia abani na tugu na ye nyina yakwaso ana wo nkwaso ro yakra moni me ya church of god ni dama church of god ni wukọ asọre no sa ye kasa kire ofa boni fafiri ho ana mama me dikin wa me na me je ni kura sa eni na dikin de tugu na to sa ya oni nyina akura agu na yakura no a ye nya yikura no ye nya dikin kura na kire sa ye no no he wo bi fum yakura ye hu se o enya hwene ye de ache enti de na ele de fitesi di da ele de ni fitesi di da ele de ni start to ni o mbisu fitesi dia wo de bebe bia ye besom na mbom no enye sika entumi enso se wa wonim Ghana abrabo se de esi kro wa wonim se sika wa wonim bia tohwe no kre ma me de me boafo aha so na bo ye se de first na wo de opepe bo na abufuo ba ye no fa ne se abufuo bia man sa pepa no awunya ye no se nya sa pepa no ane ye hwa koda no no pacho mama pacho mati me da se enti no ye besa ba won che na fe ye hunu kwane ye befa so a me ye betoto akra ne ho niema na ene de behwe no na bibia ye kama wadawroma me da se man pacho ye ni wedi nkomo waje so fefefa ma ye masa de waje so fefefe no enye te se de wakoma te na emom no o meji atum wo mani na emom se me ana me de me ho me fa ho be eno de wo ye sa nyame ahu o na me ma ya ko den na me yesu ta bibiri na me su pamwa wadawroma enya won ko anso je buro ni nyina enwu ho so because bra na won so nyina enti ma ono so te hit ni bi ma ne pressure ka che ni so obi ba na eko school no no akwanyem no enti se wesi papa yomu ano no enche ye be fra wo dada enti afi na be hozere na wo de ahwe oba ma mo nyi buro ni nyina na mo ma pressure ni bi nkwa ne so no ono so fa sika ni bi mra
ya prince na make no wasem Boahe na wokan. Boahe na make so na akwafa. Ya be on your friend prince no. Prince na make yi onyo na anyim wo bie no. Prince na anyim wo bie no. Nti prince na make say mo beboa, mo nyina mo boa na mo ma hit no. Enko prince so mo. Wo hunu se wa ya. Ma se so no nya bosom ya adwuma e nya asego ni le ba ya o ma yi. Ai wo sa ko from na o se wa nya bosom ya adwuma no akodi wo bi bo wo school. Wonim se nya bosom ya adwuma. Se wonim se efie nya. Wonim se fie nya enka wo sonson ne ho. Se wonim se fie nya ko sonson ne ho. Enti bema watumi ahunu se da bi ya se wo ba pe. Ehunu nsam a ye ka de se ba pe ma ba ti ase. Na wo be frɛ de ne kɔ ne dam no ne kɔ da enye ko enye no enye sa toatoa so ade nyem no wanyini wanim so anya bosom ya adwuma ana wo die no a wanfa kondom no wa ma ne ho ban no no wo hwie gu mu no wanim se kwanyem eti no apope kora so opɛ badada na anim eti se wa ye gya mo ma ne hit no na won hwa kora no wadawroma na mo so mo wan kyɛnkyɛn kakra why ya besa ne wadi nkɔmɔ bi aha ya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsɛm dwumadie no ɛno ano asogu so a wutie no yɛnkɔ na ama ɛmfa yɛnkɔ edwa so na yɛnkɔtɔn adeɛ kakramra abapa family mu Good morning, Herbal Mesa. Ewo dwa so da sani bia mekamfo e de ama se wo pese oni padua no gyina ne na so bɔ ne ho ban pa free ade ho am. Good morning, Herbal Mesa. Wo so de no pa ansa na be konwuma so aye bibia no. Wo bedi nka no mro yi nyina bi na di mi aboa wo ama oni padua no etimi agya ne na so. Good for general well-being. Ni padua no be gya ne na so na bɔ ho ban free infections ho a. Good morning, Herbal Mesa. Infections ahodo ho na mu yawo afa yem cross stomach ulcer. Wo ba ko afikyira yie anasa wo de na ba na yawo edi ekire na mumra ye pressure diabetes wo kidney and afa liver problems ni nyina dam good morning Herbal Mesa doctor 3 days na de abadwa so ebuso wo fosti over the counter wa tasen kwanta honorable sa akode wa Tobias market afa oru akwaku drugstore edubia so benya bia tom Mr. Jabi drugstore wo fum so Francis Mensa Herbal so wo dubia se ya frɛ 0246594117 0246594117 Mausanka ahunka hit patch na entu ya wasisima emfama wa ote ya wonkotodwa usisi okwachi baabi bia ya wo ya bia umu ya bomade se obepe ahunka hit patch na de atare baabi ya wo ne wo no so ebetu ni nyina ase kama e de amount wei eye plaster nwanwanso ya special herbs any oils ahodo ewom ginger ahoden cinnamon ahoden nyina ewom a eboa etu ya wase entempa no a wo ba wo bu nsa wote ya eye ahunka hit patch Alpha Dio Pharmacy ebi ho Origin Farmer George Pharmacy, Palace Pharmacy, Ebuakwa Pharmacy, Knox Chemist, and a Fay Malarigo Pharmacy. Eho nyinada urawa wosopa ahumka hit patch. Dudu atoya bomodi ane frame 0599802297 059980 2297 ene ya match bosume ne da toso adio no nwotwe aka nefo no ba ko bienu miensa na chese bosume ya tene ko anesa eno time kwaso e ka wo se wo pe mattress atopapapa dia furniture mo e wo royal foam wono maso ye ya e wo asokore mampon ba bia CCC asafo no wono a na asa aka ye ni migana mantene da so aginem bosume nyina wo de aye promotion nti afa no wate a bomode asa obekọ honom no akoto mattress na mse Ghana mantene nti wo se wo ye promotion a mattress na bibi biada ya ukwakoto royal foam one maso ye no wo yi 10% e de free so amount royal foam was rest assured 0202271000 0202271000 frappe royal foam penny for ebeje so transpi natural mineral water bodunso ya de be Kenya woni padua ensu a ho tie na kyerese ne ba bibia wo bia no wo frɛ abre bia be frɛ bia won bebre obie e de dwuma no transpi natural mineral water FDA for age won matum enam se ba bia wo botu nsuo no ho ate nwan bacteria nsem bia enim ensu e body padua ho ban every typhoid ho ya frɛ no transpi natural mineral water dudu mo wo a wo bodwa se wo ye wo ye wedding wo to akoda din edwabo bia no pensu papa e de asoma ho ho mani monyama ba mu a ya no obomodin afre transpi wo se ba bia wo bia no Ghana nko ade a wo baje osuna ensu dudu bia wo hia no wo de abrɛw e wo dwumadie no ase 0554207384 0554207384
Congo ointment every natural inventors na eye nipadua eni adwuma pa honamani ye de siesie honamani ema bibia eye kama honamani yade ye di to ase wode no eye nsawansawa ena age owede na boso ena huhuro na ma chese nipa dodo no a ena nsa ate adwayen bomade nsa wonsa beka Congo ointment na be hye ensa ne nyina to ase kama ede ama afei se pompo na abowo ekoro na aguwo ewewe wakosere nku bi ma wewe age wani ma boso a eye Congo ointment nantema propro kretu kakarere de enkan kasa woni nipaduam anaso odware wie na honam ekeka no Congo ointment no ena sa hawo ni nyina da wode beso an wo ba wo so de besiesie ahimfie ho papa nam se Congo ointment e mama nyina ye mesima ankasa 0249017101 0249017101 Alaska Star Enterprise Ghana's #1 original wallpaper center wope wallpaper sa efa ya shada kra e de free Germany Canada Spain USA France Italy Denmark and Sweden dia mesrawo furniture mo e Alaska Star Enterprise wo mo sanso etonton bed sheet blank curtains original curtains bar TV strips light epoxy chemicals waterproof chemicals wall frames and a face sofa covers any amane dosom and Alaska water enonti hotels restaurant ahodo baby bia wo bia no wo siesie wo dem nko ade asa niam amabobo so yi ene de aka nyina da furniture mo e Alaska Star Enterprise Kumasi Dum Mrs. Anoche Plaza Abrosani Moa and Alaska Ewom 0554114878 0554114878 Currency Ventures Jemeswa enroni ye enu papa every currency kasua ye Ghana for agiatum eti bomodi aso be pebie enkanka ene wa infections edi wani obabi ohonoma awade a wote ase infections nti na ninyi kura be ma ba no ho pe na chesa awade no enije wo mu nyina na afiri mom eye currency ventures wo de no wanya infections no ache wo bi de infections no wonya no wa hyeda nya du papa bi entu ase eno ti dia na edi ni nya sa wo ye oba sa wo ye bema eye Zahara Misha ena ni GE capsules eye white candida anase namusa yade ahodo ni nyina de na ne eden pa no wo de currency no imienu ene betu ase Zahara Misha ena fe ni GE capsules ba ko ye topa ye ba ko ye nsuo eno ane sa wo de topa ye na memini nsuo no infections ni nyina da away bema de eye Zahara man capsules ya pempem wotadua ne begina so yie pa ma memayo no di mu a eye Zahara man capsules hindi heba Misha enso ye dro nwanwaso ye body padua ho by every pressure ho ni padua mu mra ya hodo nyina da wadro no eye hindi heba Misha dodo watu ya ni Africaristic e was 0248569335 0248569335 Emax Global Link Limited link globally Grofamasom wadu betu kwa ya wo mre ho sa wo kwa Canada Germany Netherlands Italy UK Australia New Zealand Mexico Brazil now ye nurse ni midwife pharmacist lab technician dentist adwuma bi a wo kura mo nsa no dwuma buku mo adwuma wo pese odi tu kwan ekwaye adwuma obroni kuro mo nkwa de a eye Emax Global Link Limited Wamu kwa na Ghana for aji omatuma eba ni se akwantuo pa wo ma wonsa ensifom eno nti se ba no work visa assistance study visa assistance study and work visa assistance ana se wo permanent resident application assistance ni nyina wo beso asene kama de opese wo fa wade so bia no obi won krata wo pese wo de be wawo ana se adoption wo pese wo fa so enya won krata ni nyina da eye Emax Global Link Limited flight reservation hotel reservation and afio my Ghana wo msa so car rentals ewa ha Kumasi Asafo Emax any Senate office no ene die nhwe afei enkran so Wager White Cross one West Africa Deco Towers ena edie nhwe 0205874034 0205874034 frepe Emax Global Link Limited wasi link globally one more ebaje so N17 Lounge and Restaurant eguswa eka usani Easter no mua anyway boys ne girls mo pa ba bia pia kwa kodidi pa atwuma no muspede da N17 Lounge and Restaurant saso so na Easter break ya na corporate institutions awodo no e bia mo pesa mo ye party kakra wo office mo panua na papa ya mbetumi e de party no a N17 Lounge and Restaurant wo ye birthday edwa bia wo bo bia na wo paduane wase no N17 Lounge and Restaurant ebe sort out wo fie
wiabre ekomdo wo pe aduane papa di anasa wo pe pastries bi e de atwe no ma ni nyina da wo be frɛ N17 Lounge and Restaurant na won my delivery kama e de abro aduane bia wo be die bia wo benya bi fufuo enkwan bia pɛ so de ka ho ebi e wo hɔ konkonte banku enuane bia da wo benya bia di e wo N17 Lounge and Restaurant bomoden na kɔ hɔ no mai na etwa wo no spede de drinks ahodo bebre no a e na wonom so e wo make how se wo a wo ye program bia na wo pe conference hall yeah betimi afa 400 guests say your birthday funeral reception wedding reception wonom se brai na ba je o conference hall e ho ye kama pa na fa bo wudwanoma enmonyam emrem 0542 787278 0542 787278 N17 Lounge and Restaurant one more ewo Agric Junction Kumasi kwada so bomodi akọ na nuan papa wo montimi sort out afei first Adinkra International Arts and Crafts Show baso ewo man Ghana mom enti mu a moye Ghana niema adwini ahodo afei ene tie nda ne niema kama craft ahodo de siesie dem ni nyina no we ni akwanya obetimi akwakope customers pa enam se na fu maku edu ena omode egu akwan mu a baso ewo papa ye recreational center ebri de bia da anopa no du ena wonum ehyasie eno ti bomode akwa home decorations ahodo afei so craft ahodo ni nyina jewelries ahodo ni nyina ntoma ne ade ni nyina ye kwa akoda na di ewo hono mo enkofo be hwade na wonum ato de bomoden sa osusu betimi akona do ho akohyembie yumadi be hyase April bosome ne de toso aduonu nsia e de akwapi May bosome de toso enum eye ne fo maku edu eno te bomode mark calendar se de be ya ebre no so aye kwa akohwade no na osusu asa ne ma wuye bie wo fa akonya no so na wo so watimi atonwade wo be sa register ya no afre exhibitor no e wo 0244 706112 0244 706112 Dance Luxury Villa bosso where kama hotel rooms papa apartment papa short stay ehwa na wo so do ani chem wa ba bedru kuma so pa baby aye kama no akwadwodwo ho a Dance Luxury Villa mo amo wade ne baby a wokodi honeymoon bibia wo ho aye kama Dance Luxury Villa also so a wo ba be wade na wo pe hotel papa aye na wo guest akwakwada na bibia so atima aye fan no ye kamfo ho ade amawo enuane wo restaurant ho no ma sa wo da hotel wo na hotel ho no mo wo betimi akọ ho abre bia na wo so atimi akodidi wo bosa so ewo internet cafe ye ba photocopy print and scanning and document ahodo no a wo betumi akọ bie ewo ho gym laundry and a fake gaming pool ahodo nyina ba bia wo benya nice videos boys no table tennis and game bia pesa wo bobia no wo benya bi abo ewo ho ekoba na adwuma sema a wo mo say wo mo san so ewo laptop ya wo mo ede high wo ho no ma wo da ho ni nyina na chese wankasa wo ye wadwuma eno ti Dance Luxury Villa yes home away from home Kumasi Tano so wo mo ewo denchemo so wone Exion Trinity Daycare School and edi anhwem 0579 900040 0579 900040 College of Medicine and Allied Sciences egusua kaye nyina said dia wopesa wo ye top up bia why science related program bi pen wopesa wo ye upgrade and as a top up now the be medical doctor bomade ko anam se wo mkra accreditation ya betimi aboa mo asua de abe medical doctor afei na wawie senior high school na pesa wo nya first degree e health information management and as a degree e bachelor of diagnostic imaging wo mo se ekwan da wodi mo bibia eno ti afei na akwaji nimde no anasa wo de opesa ye top up a ni nyina no College of Medicine and Allied Science admission ekoso eno ti mail ye no omonto akomodie no so info@commerce.edu.gh info@commerce.edu.gh 0208 456556 0208456556 Ebana malaria yedro time heba mesa malaria ya de boni papa ubo sa texture mano ayetititi waye hojo ewia bono na wate egu so anwumre afi na huhuro de wo wako test na doctor so wanya malaria nkwande a wadro no time heba mesa de ontimi ni de na poso ye ne ya de immune system ewo for mu nyina da mama monsa enka TIME Time Herbal Mixture Pharmacy Herbal Shop Bianon ebi ewo ho 0244 417669 0244
417669. Grow fine, Mojadro. Grow fine makes you grow fine. Mojadro no be. De na kama pa Mojadro we enkofa and dade da basa bi embro enkofa kuma hwehwem bia embro ma wonya kese no emro so esiesie kama ma kyerese bibia ekoye no tinansen wa yade ache wo pesa gina wo naso ntempa no a eye grow fine Mojadro ewia na ebo sa wo gina wia so ye adwuma na sa wo gina gya ho ye adwuma ma grow fine Mojadro empa ho da 0244596532 0244596532. Grow fine makes you grow fine. Mommy. Mama. I Akoma 87.9 FM Akoma Nsem Jumedie no. And I will share na wutie wo Akoma 87.9 FM Facebook live, YouTube live, and afa TikTok and also live. Pastor Julius Akwa. Ma mejo so Akwa ba. Evangelist Akwa ba. Mami yana. Pastor. Ma. Case on board. Amenchia babako Sofo Daniel Amwa o Mankasim o se yefro ayisam Mankasim Sofo Nyamenchia ontene ne monchiro ma akura na sem na ro ho na sa school musem na teacher for sem na sa nkura nyensa ne de no kwasem se du ba bia na aya ahomete na ma sa wo ba bia na o school ma na ma ayemhihye ababeto so na de ebi hu ye akwala ase obia agi atum so ya akwala abone wo school mu na teacher for ntimintu na mo bia na oda so go school mo besim ne no ma ho na madwene me nteme ho ase say yinira wo school ye teacher for akwala bi wo a at least one case about two case you who's akwala ya akwala bon say ne so ba tie if you as school authority no yintumi nya bribia yi akwala ni school mo say obe say nkrofo ma eno nkrofo ade hye awode mentimi ase o ma mentimi ase go minim de ntia mami ka say wajetum say school mo munya nim say ya akwala bon enti wo say odanyame ase say akura no 6 months plan so mu na ebi kura boy ni hu ni ntama ko de do efa no me say boy no ya o yakola bon me kana sa eto obi o yakola bon o timi nsan ba no o sabi obenya adwumpo se me mfa dwum fa akura oba no manyensan ensa me say we nyi nipa ya na etna school mo so o gina tena o de na te say o headmaster na say school teacher ni no o pese on to aso nyankrofo masa na ebede na twayi ma mesre yen kan kwa akiri abrantie no omomoden se sesese ono ankasa onye enyewi admit ojiatum nti omomoden se obeba be de esese woye because na school hon so teacher for enye de sabi ne ba na afie bi ehye na no mami kasa teacher ni anadwo ko friend ba ye de amadwo sa bre na ko fe one ko friend no obi say one ne nuanom ne da na opieye ti asemo no ka che ne nuanom no first one be say ayi wa was o so won toilet at this time or wa hene and was it so won ko teacher okay enyi ti wono share da na just enti wo twatire boy no wono share da ka and o ma me ka say na enti ma aha follow up kwa na teacher ni na yera da wada oh enti a line on neza mami ne bananzo ya akura boni bi na make ono aso ya akura boni bi ya botre na won so ba ne ya akura boni ya botre what you say oso ba ne ya akura boni bi ewo mu se fine so obi anyem no kura no ade ase de usi kan ahun che wo so ni ade na bra ba ha adwen ba wo ba so ya akura boni bi ma edu bia me kam se abatete hu hia o aye ne du ba bia ho ya ne sa se ye ja obi aso obi amon ne bra ene ade abatete ehu hia yentete nkola no sede be ya da chi se ugu ni wa obetimi abobra eye se ubija hwe akola sebi o mema e fa ne se o se bo na ekra ya atwe obi aba be shem se ase nyo no nko a omo de sa na wo hu ya na ne na jai ma na se ne dia se open what tete eti wa atwe obi aba shem bas ma nka ye ena nka wo akola so won sem be se me hu se no wo akola wa nka den se ni pe be jedi se asem na aba be shem ko ani na me se we beto aso ba me point am making say enam
abaye nso abraba wo bonti no ebema say boy so ope baby dia anya advantage anya afa na ma o kan de o kan because onso usuba atora wa sha say wotwa wa start ma mema e fa o enia enti say obi eka say onso obi e fa obi a say e mere say ya be giadi oh enti mesre ma me no so e mu say na me ka say ye so say e bi asabi de obi dia ne ba na eye na mum ne ba no so after we on make sure so the better say can sabi nyansa sama cha akwa na say abrabo ye bo na ye ntoto na se na me da se ma ti na yesre no e haw ni nyina baba be gina ne so say na ye nka yenim akora bia papa be firi ba bia I prince ti wo yenim ne papa yenim a ne say e ye wo na ne ne tie enti e haw a bayi no se de se wo ankasa no wo ba maami ni papa yi wo mu shoesum bia eya wo ba banka wo be ye de sene saa free say ya be ma bia ni wa ono wo te saa asem wo yi a obe gogo so saa e be ye ne ya enti wo be kasa ma na boro so enti hunu saa bi eya wo a ka be ye de sene saa enti wo de wo so bra form kakra let's see wo mo so ase te ne papa ase bi if say yawo no de ye de sa won say o person o say school mu no akura no kura ne hojo enti akura ya mpaso o te wonu tumu say ne hojo asem bi na afana se ne hojo na nkonkura no o mu ye namfo ma no o mu ha adwene ye namfo ma na akura bi o wase ne say dada enti obefo wo ba damfo a obese ya kwala no o mu na ye sa o unso obusa no say e school life enti ye bi e school life enti ye bi ana ne namfo girls na so ye bi enti e sa na adwuna ye ni he enti de be ya no say ene na me nkoye na menye kakra aye de aka ho enkra so mo be wo mu anum ye o mo de enti se wo ma me ma ne 5 cedis a ene na hwan kofa 10 cedis ma na abom wo so ono kwa no ofia no agye nsuo sika enti waje nsuo sika je se nsuo sika ye 2 cedis no eti obi koma na 10 cedis ka ho ase wonya 12 cedis obi tu ana akora bi ba wo kan akora no wo se mitimi de bi atoto fruits nanka edi enti kakra so aye de edi enti ni nyina aye de ye ka ho na mmom de aba ba wie de asie wie enti maami ni kuru na mi tu wo mofo bufu nso bibia bufu onya hwe sika na ye hia ana ye de ya wo ba no akofa ba wie wuntumi mfa ne nkɔhye bɔɔlem enti sese mu ne sese munya abotere ma mo ba no because ba bia waduru no ɛyɛ mpa yɛ nko an sese mo de taa na chie se nyame de ne bɛkɔ na ɔbɛsoɛ na asomduem enti kakra bia yɛ de bɛbɛ bia mu nsom yampu sika sika yampu sika don't give small money chance sika no kro no ɛnyɛ mo de ya akora no na yɛ de bre no se yɛ mfa nhwɛ no enti mu nsom mu mayɛ efiri na ekwenti me pa acho sika na ɛwɔ hɔ Monfamra ye. Wunim usa wo akra ne ho niema. Ya kototo ne ho niema. Wo hia niema bebre. Enti sese nka se wonya bosomi adwuma. Ti ya ho ndia wo kan na ye me ya pa. Wonya bosomi adwuma e be ti. Ani na be wo no. Wonim responsibilities ye wo sex ho. Eti wonya bosomi adwuma eni eti ye de ma wo bosomi adwuma na wo ye no. Eni ne boa no an. Se waje atum ene woji anu waje wodi emu half ye nkasa asam ne nkyere prince mani tiri mu nye ne de ka chere se prince nkwasi asam na wadie no wodi se se de wa ye ja akora na akofa no onyem eti adwuma na wo ye ne yire ho ye ne kase ye no overdose na menji sika no overdose pa wonye nka what as a share se de adwuma de wo ko ni mo bi sa de na mbaba overdose na papa for ye so omwada omo tu onyina omo ba adwuma nyina na omo de da omo dwundwure nsa what as eti ka kire no onye overdose nka ho na je se onfa papa na hwe ni mu na adwuma ebenim niura ebenim niura ebenim niura bi su da no mada bi da no mada what eti wo dia no enna mo ma ne no mfa sika no mra sika no so de ye be fa no akanya sa no asanze be kwa ani enko na fie akura ketu asa na wa hu twedie za enko na fie ma ba jojo no kura
teacher ni point power asem we wani say ase waje agina musa na akra na na tie nti akola no na tie na o trese won I say would defend akola no too much ma na mesre no nyini hu film na oma boy no en face the consequences teacher gina nchai odi omo e kakra akola na ne fine but manji I say wasa wona wo je ko ne ko onisika onisika what do you mean by onisika what do you mean by onisika na waya ne hu adena wo no onim ensusaso be pia na se onisika kama kaka odi ne widie ne tua exactly eti makola no kwa no fa ne widie ntua ka no hu sabrabo next time ofirimu fi no koye sa de we bi obedworo no obara waje aje no onisika ntu na wo betua tia nketekete de ama yes na wa teacher asem na wo kan ko bra bio ma oba no sakola na ne tie no o mfesi abrabo de bia mka kire me ma misi me minyimu ni enso mi gimudi ukofa ba wo se ewurade na minyi lise bi besi na se wutimi ye kokoduro pa na ukofa ba points e wo side mienu memo wa fesi bi pa mo wo se wiase ye 20 me ka preba ma ho bio me mfa wo ho wo na brabo carry on with your life maybe a kowani about a ya maybe am konkoda na ni a say ya ne be na ayi ne papa no so ne nam ho se ne papa ne nam ho se wa tutu bo ba pa wa hwe ye ne ya fa ne papa ne kra na ka me ba ne mama papa ya huru nyansa na kan nyansa sam kakra say wo ba no akola we cha wa ne ko wuni mi nyansa we 18 years we wa saying wuni mi nyansa papa we yankasa ense ni pa bi akoma wote so na yema mama mami makasa bi ache no enkola no soro wo ma soro no yesra mu abatan ye very careful sa enkola na eba yes obi wo ho wadi bi so wadi bi pai ye dina na we na ase we ebu aka ne si we na wa huru dina akofa asem aba eti yama ye nsusu defend wo mu ani sa ba ya ni aboabo so ni e di akire twan da bi mabi nko nani fine wo de ne bekọ wo na ne wo ye wo na ne nyem ye say na wo ye say na wo de ba na wo obi about the 5 million aba wo say wo mpe 7 million aba wo say wo mpe ye say bi na wo pe ma mi say bi na wo pe ye su ye pesca da ni say 12 million aba wa reject enti say bi no ko famara so won hwe no wọ́n yẹ dẹ́nu wá hwẹ́ no nsi awoso wonyi wọ́n yẹ dẹ́nu wá ṣàkọlẹ̀ yìí eno sisan wá jìnnì wọ́n di 2 cities kura báàjì nefa kọ́tọ́ dọ̀kun ayé ahoro nefa ma no na ni nyinaa yẹ nkọlá ba ni yẹ yi. mama teacher ni no onye abotire kakra yẹ ka bi kyerɛ akora maame ne papa ebufo ba mama ni sɛ ho sɛ nye easy sɛ oba ba odi kan ebekɔ school na obekɔ akonyem na emom no oba ba ekɔ school nso a me de me menya nka wo oba na no start ebo ne ho mpaye because sabi ema bebradwin esa yenya de kakra bi tumo ma na eno ano no on se de ose ne namfo no omunyina de mo ho ba yo ye mo mpaye so obi dada me kan kire ye enye no ho ase ba I'm just saying say ye mo mpaye ma ye mama omunya san mpaye ye mani nyina but ema particular so me de nie ono akra no won say emre bi ba ko bi ba ha no ma ne ma me se me ba no on kasa ombowa de odi nyinsen ko hye abrantie bi enso ba na enye ono ano sa nyanyafo no mama omo na akọ secondary schools mo omo na enye omo na gang leaders enti ha na bi afie no portray different character but ko school mu a na gangelia ebe chi mutente gangelia oh bi enim no gangelia aha eti school mu no ono kra na edikan ba obefia wo ye no ho bokoboko emma hu ade property a wo ye wo school mu me nka se bia sa na akra etie na nso so e wo ho eti me mesre what I say and oti classroom no otimi kokodi be ebe kai samba class na uko school na ye bi bo me na otimi ko ya de se ni ehunsu o so otimi ko na be ma me ndware be ma ne momo mba no no ndware no abetina eti usua de kra wutimi sua de e ma ne ko me dem me message teacher no o ma kra ni taking up the responsibility as a man 18 years there when you man wanyini o ma ni taking up the responsibility as a man as a father as an incoming father
na ne papa ne nso njai sebi nkwase asem na oti krom wo keka no na bema obetimi repi bema ma ne yeye wo ba repi bema eno ko repi no 11 pm na obefre no no ono ne ka na akra wo hwe na bra mama 11 pm no ko fa na kokokun wa ka ba ye den enti me da me mese peer pressure wo ho ss for ni jss for mun hwe yie na fo ne de o munya kodi ba ko ba de e be ka ma na wato otirim no enti esre mo hwe ma bra bo yie okay me da say ye twa ye homra na ye ba ye be kwa homa no so ada woni mana ana me se dabi enti pacho enti obusa me sa no ana me se bibi se ni honom Akoma FM 87. enti me dinka frem ma me se me be fie ana madam ni busa me se die be enti na me pese me ye dan me kofie na obi wo honom a na nyinsen wo honom mpese obeka tini wo pese wo ye dan kofie no wakwa akwase wafa ba bia akwa akwase na me se o madam bibi se ni ho na me hu ade enti na me kofie na me maame e de makompai bo nti me maame me frɛ me maame na maame ye de e ka se madam ne nsan maame na me mra ti me bae na me maame se onwu me ye ti oje me don so akwa akohwe ti okohwe ye na 87.9 Pacho ya kwahwe ye na nyisen won na maame mo de kwoto animu ti oje ye no Pacho me di diskamba antinata nso a mekonso a eno so skamba ana me maame se edeba okay enti wo se abrantie no a wo hye wo nyinsan no ye fe ne san Prince Sapon na wo gina class san form 1 eno no nso form 1 ono so gina form 1 oh o classmate ya na schoolmate ono na wo class ba kwa na school ba school ba ko class ba ko wadi fi be sen pacho 80 me pacho ya no wa bie wanu mama wadi fi sen pacho 18 years okay ena o catch on to o start is o tatao e bra na wo class sen form 1 na wo form 1 nti nko form 2 no na wo ti ase ma no ana form 3 ya o tatao from JHS 1 nti form 3 nko nyina na o da so tatao kopim se budru form 3 okay ena wo se wo bo hwan amane pacho me madam ena madam ye den madam ka che se de o ye no nja na sa be ko headmaster ni okay nti o jaye pacho de no to aso tatao nti no wo sai ko bo wo madam amane bie mu se wo ka se wo nyae na wo nyae 0322498035 and 0243114497 within the baby are free mommy the dear look at the communication for attention like not a joke what the focus is really quite a commission the reality is not a joke and the necessary no to come work as in fact my bam must do the problem of the focus and maybe then money maybe 70 years one you should be some say you need to come say and now but no can about money and not strong like a penny you should money one you better and member the demo and don't say the phone Joko veni ni zabe. Ya mamre ya sabie. En kwani ya sira. Intiwe na biwe onkwe bia o. Mo toro boazia. Nyame beni mediam. Mame asemna ba nfa da enu ya. Ya me da se within the baby afa. Mame chemo. Mejo so ya nkwa ne ntemo e. Asma teriye. Mejo mo nyina so. Fono ho ye. But my baby also make you no cry here. Yeah, Joe. I feel maybe come. Ana ada kaero. Kike maybe you. Ina dia ba ka ko maybe you. Ija ko school. Ah, ina ni ni. Ina ma ni. Akwasi ni. Ija wala me hebi. Aya kaero ni ti ti o ti ba pa so no. Okay. Mami go
wọ́n ká ọkọ̀ fẹ́ ẹ̀yìn kíkì fẹ́ ìdíje kìdì ọkọ̀ náà tàbí ẹ̀yìn kíkì báyìí kò wọ́n jẹ ẹ̀mẹ́ sọ́mà àti ẹ̀mẹ́ ìdìbò bọ̀kọ̀ ẹ̀mẹ́ ọkọ̀ nọ́mbà 1 wọ́n ti ọ̀ yo we didn't baby afef wọ́n kò sí grade 1 ní ọ̀fíìsì àyìnkù yo grade 1 yẹn kọ wọ́n fẹ́ ọgbẹ́ fẹ́ǹsẹ̀ díẹ̀ náà wò fọ́ náà ẹ̀sẹ̀ ọgbẹ́ yẹn àbùtẹ̀ àbẹ̀ ni mo di bá a sẹ́ǹkà yín sọ́yìn problem ṣé ìwọ̀n ṣé mo di sikaba ọ̀sọ́ ọmọdé iṣu bá ní wọ́n yà kọ́lá bó ní níbi wọ́n ṣe wọ́n di ọ̀fẹ́ sẹ́yìn dífẹ́ǹdé ní kàkà ẹ̀mí sẹ́ bọ́ọ̀ ni wọ́n á adìẹ dì àyíkú wọn ṣe mo di sikaba di àsìká yẹn put kasa wọ́n ẹ̀nẹ́ bẹ̀rẹ̀ gẹ́gẹ́ dì ní ẹni wọ́n yẹn wọ́n bá tún yẹn èdè sikaba àwọn ṣe yẹn ṣe gbẹ̀sẹ̀ àwọn ṣe ẹ̀yẹ ọ̀yẹ́ ẹ̀nà àkọ́ ní papa ní ti dín ní ẹ̀wọ̀n wọ́n bá di máa ní ẹ̀kọ́ nípa wọ́n sá dífẹ́ǹdé ní sẹ́yẹ fẹ́ni bẹ́yìn ayọ̀ mo yà adìẹ mọ́ ní yẹ́yẹ́ ta wọ́n yẹ ìmìlẹ̀ ọmọ yìí ní papa ní ọ̀yẹ́ nìyẹn. ẹ̀dá sẹ́ we didn't baby afef Marco Yaba, Margin, in South Africa. Every time America crash away, so it's something to me today. It didn't ever go in a simple way. It is one in Yaba. Let us know. I don't know if I can come out to mention Mojumo. And the same